to akodire pompane so mo ne premier tentene ya pekura wono no brode enye peda na na sa wotena se ya no otumfo opem so ote kokko so twepini okasa no ma tutu ontoma sa se wotie o na na Krobea ammo fire kajagum na yetie o Abusia pramoto ebraso ensamu bia yaboabo no yatudi kase Asem Beba Dabi die ewiabri yede ebesomo ewiensam a eba ne edi emu akotene ebi enese krofrom enipa bi akwakohu se krachi bi wafrimu emagata bi mu oda sade waye ene sade ni nipadua na ye na busua emu awramu papa ni asoma ema ne bofo ma na kwakopie mu wo a ne esi ne de ba ye nyina da yede emu amanebo eba besomo na yebekwa kede eno ene akwakohu se krachi bi afrimu yayaja emono so emoja ene babi a woda ne moja wodamu no ni aposifo eka ebo ho nyina da yaboabo no awiabre yade ebremo na wotwetwe mo yebo mamane se prison officer bia wayasa wakwa na busua wakaswa Iron City ankrofo kopa ne kromfuo bo no kun no aposifo akire enipa bi emu nsem nyina da yade ba besomo na dwaboso ababa beto dwase krachi bia aposifo ensa asoni mu sekro no bode woya ade pa ko bonkrofo korono ko jewa mu huniama na yache woni nadamfo ba ku a woka ne ho ye hu ya ne sa wano de wadwane afri ba bia woda eba ne san emu nsem nyina da yatena si yade ba besom afoforo bi ka ho ena yeboaboa no a awie yade ebremo ase da piesie enkoma aboafa wobo ye chidom eche international samen country se hwe ekana nipa ne de wa waye na adwense bontua no fabra wobedansa aka ne nyina adiama insurance awokoye ya eduru bi a wose yetua wo ka yenye ya adwene se yede ba eche akwantua wo ye se butuo kwabra na pesu obuwu akwantuo na nyama so sika no so maye fabeda eche international no onye emfa emo beji sika ni nyina asase aye we se wo kwakoto moment me ho ase ya ton ma we bra ye beji sika nyina de ma eka bia eche international fo ye ho adwuma afi asase moment me ho ase abusua mu mansosem business moment me ho ase bia ba bia eche international wo mo kan we ni nyina san ye training e de organizations ahodo nyina ntimomra kuma se amedia rana ba de ba safo VIP ba samna no a ma me se one plaza ne first floor ho na be huyen se hwibogo susunyan na kofodua e ho nyina H international fo e wo ho yemfre 0544 141688 and 0266 717101 right time kanudie ni o no na bia ya bubo bie yanya hoode ni asom oba Ghana wode right time ka ba ye mfie dronu nie ye nte wo mosembo ni bia so yade wo ho choco ho banana and a strawberry we no cafe bia ni enti wono ma ewie calcium omega 3 6 and 9 nyina asemo ma se twum enti nunu bi na wonom no fa bi ma kwada no no wonom sanse bo kwada wo ma poso eye de wo munyinimu no esanso eye fe enkwada na bi suku no ngoma ben na woto to de ye nyina ya gya tumbo to de brofo ya de tro ye na muda ho perfect for de ne kanfo de ma we na ka Ghana education service won nyina da gya tum se eye wo English language busa hodro ni bi wo ho bezikwan ko si JHS 3 award of people history of Ghana RME computing creative art books bi ada ubenya bi ato man kwada no wo mo JHS level no science nie math nie social studies RME English books bi ada ubenya bi dia ma wo mo no ma fe ne de o mo kono ya na akwa coloring writing painting and drawing ne ho aka de ni nyina perfect for the bia ba schools ahodo mock exam terminal exam midterm exam ya set question no san supplier leakage bia mechire akwada ne twere wotron BC ne mra no bibia da be pass question na dia ma abofra no eputo ja ne we ben station no a wo nkran dia no abadanso man first stop ahomani nie 0243 299 938 and 0540 755-465. When Madaro man was so yasne man some no yakenkan ade amamo me ameso mo amidi mami anjwa nyan tatando Afrika siebono emu ensam eni Asem Beba Dabi asam na nyaba ne senti ensam awodo ayabo no ni nyinaja yehye ase na ye kwakuro from Asante mantem heya
adehia wo ho mu ho adwiri wo mo pa wa bra wa da sore ye ya wo ko hu sakrachi bia edi adodo na edifre no tibila emfie no aduasa enum 35 years na wanya na wobi nhada enhunu de eba ye a wo mo ko hu se wadaga tamuo na wo hwese de na mu ne kura aya na se wase kura ne sa anehia bi enkyere se mene kakra ni no na so mo hwehwe na wo mo hu no asawayira wo ma hwehwe no a eno wobi ko hu se gata bi eda ho wodamwo ya na mu ne kura mpo de asaya na yasoma ya mani boni kwame anjeni mboaten se wonko kurofrom ne esi ye de nkrofo aka kire no de ode na ni ko hunu ye wonto ye nkrabusia de kwame ade aba eni afofidi mu ne nya ne ntie se wo kumasi kurofrom omafo ho akohunu abrantie bia mu eda gatem na msoma ye banan ekoe abusia fe ko du hono na eye no kre na okire se odi ani akyerem e wo kurofrom traffic light na wasane eko moro market no asie bi wonpotem ho no gata bi ho na mu no hu se na abrantie no eda no mafo bi wonpotem ho ni ondi nkomo kyerem a abrantie ho ni fie no aba se mfrehia duasa eko na duasa num so ya wo kyerem se didi nya etibila na okire se abrantie na busuafo mo sizongo na bese nenanye na abrantie ni free a wa ma fie bio tie busuafo gu so mo hwehwe no wa mo den krampo agija eno no manfo bi etim patem kyeremu a anse omo tse pampa bi free mpo area ho no eba omo ye no mu nto mo hya ase so beteto mo nya hwe bia na abo bi mpo ana awuda ho no so ma sa pampa no eba eni so mko hwe ya fofia nto ata no odi aba mo ekoye enipa emu o kyese bi okohu ye no na wanse na mpo atu agu so a na emu no ahya ase iya epro ale kropotie nam so ma abrantie ni free mo de sabre won enim nam so mo kyeremu a oyi post force 3 ama post for ba ho ahwehwemu eguso a ekoso na ye no manfo bi potam ho edi nkoma o kyeremu sede hu asem no ene ne ekoso nyina ede kyereye obeye adwuma antinom kura so free se bia okọ galamsase nebushafo no bi wo mezi honom eme anopa ni hu se odem na according to nebushafo no baa no mu no se Monday no eno hu se wa mafi ntina abansa pacho free aha wo fi krom yeso esemni obeye adwuma antinom kura so free se bia okọ galamsase nebushafo no bi wo mezi honom ena all the same so no yeso obi a sabi onomsa na busasa sana na bushafo no eka to onomsa ampacho yakwakobo assembly mama ne ma oyi unit committee for no ba ono ankasa no yam se wotia na chi kakra to aka chi unit committee for amomoko tintimi hu ni ti approach for no enso MI and at the same time so no go tell you so yi problem so and am for be 5 asese na atom ba assembly man na tu hu na mo sa ma onabo no so akosi ayi susu aba ho tafunhie so ase aba ho so ele tse pampa bi o ani susu se bi abo bi na ere ewuda ho ada sa kokwa na se kurante susu se ni na ba ye hu se ni pa na wi se o an pa ya ni hu se ni pa se o bi sa fo kwa no bi ma baba o ma bebe ni hu se ni pa se o mo se o Monday no no mu hu no me fe no mu se mo bu sa fo ma confirm am ma ba sisi ya ko be 45 minutes am to mo zongo no mu fi on ba ya ma fa assembly man aka che no say e say beba no ma be hu do beba say ni adwuma e mo na e mo adwuma me bit ma chere do bit ma aye e che say on beba ni hu se kwa me fa so be ile fi ho ana tie case kese nso to a ntimi fa ha kan se e say bia be nya mo bi afiri ni fo no ma be bo aya ma ye dagene pa kese pa na ekotua bi ba mo no ade e cha de sana na edidi ko na bai how kese pa ma pa na me fie ye nchen ho ma na ba ye sorry ya na mo ba ko no mo twa mu ze nwa sana sisi ho no mo to mo jeje na ho na mo hwe getari mo ze e bia kura na se bia na wo no ko hwe na se ifa na o da ho mo no to bi nim ka kura fa so ba to mu na se da kura obeda mu obeda ho mo no ndi mo na se hu ze nwa sana be kusu be ana etu ho na mo se be ya ni hu ka ba fa so be ni fi ho no mo e ma ni me ma bi dinga de plug ya ayo ka sa bobo ya e be si ha no mo bai no bo su ya no da no ko busa ya o mo se o busa ni no but o mo se o sa akra according to o mo se o sa akra de ma phrase ni me ne be for this ni ma phrase ni o mo se bia ya aba ho mo na busa anti no isi ya no mba ya mo sa akra but o mo obi ani ko obi busa ya mo ka se busa ni no na mo sa da ma ni a o mo sa akowe ndi ni bi se go from se mo zongo de obi no ya mo free buy ye free assemblyman ye free assemblyman no che se woni onu free fi si ye ndi wa free committee for na committee for no aba mo se o mo twa pe hu pictures e ye ko pe da fun je so police station a o mo ko ya o mo se
omu ba hete obi an nyama sisi ya idie ara hosem a asi ewo krofrom ena te se yamani boni kwamya jeni mbwate na na kwakwoto ekopie mu ewo ha watwamfo nyine sane adehye bi ewo ho edi enkomoi na sanra hosem kura no a ena asi ewo kede ehon so yakwakwo hu se wo wura bi afrimu a kwanya wafa so afrimu no emu akwakwa ye wrampa adehye ani ba won hoso no na se wafrimu a wodam mogem esi ewo kede epoye mantempa bibremensi no emu na sabre ya ye kasaidie akwaba beto dwase ukopie mu ewo kede aban yare sabia won memu krabre bo ho na womo edi owura yi akwakwa kopie aposifo eguso won maso asemi mu a womo dom asukọ se ba ne sen no afrimu se ba ne sen ya soma ya mani boni tito asamwa ya wo fresh fm a ewo kede se woni akire na tito akopie mu ewo ho wato ye nkratwa mfonyiri ade akire mu ma yenti enra ya egusu atakete so ayen kebi shim na yenya amane ne se abranti bi aja obi anim yedi akuwada ebi anense mfata na ye yensem twofo yeso ye boye ekoboye ni akoma ko hese ni ye amokeka no nokure ana se nya nokure ye kopie mu ho no nyame anim nokure ni wubi wo ho aya na areho pa ye koi abranti a nimfi wo ne 30s mu a ne din ni de yenu bebi ofinti yenya ne din no oda moja mu awato na nan wo nse do na onfama na ehye no de no hye jeans strap na charger na yam ibi ehyin butum na ohwe se de na oda ho ne tia se ye etu no mogbo no se ye sekan no mogbo no apoifo ye hwehwemu na betumi a kire ne na ye no ntia wuda o sanse amoba ya no ye kwenta ya apolifo oba ya mo betambo di na kono ye kwohwe na amodane ni sei no na ne chi no cat wo ho na yene timemfu e wonpote mo nso di nkomo no mo nso e ma ye ti ase se endra kwesi ada no ai memenda na adechi kwesi ada no be don kunu mo amna chi no na amote se wobi kan wudwane ameku na amote se tu akasa mienu tim ti amodiri sa mo susu se no na ama se nipa koyi enso edanti no ni jama polifo so mo be yemu hwehwemu a kire so yetu na aka no ntia na moja nyulu no ana se yesekan na ana so bimpo na ekojire no ebro no ema ne to na no wansi edo a pepa to ane ene yekodu a yebo apolifo amane na mode America ebefa mu no ekodi sabre do mode akoto ja kede government hospital mortuary amogusu aye hwehwemu e wasem minia na agbo mu zaze we nya de dikan a asem we piwo atim kede amenye story kura ma ye no be 3 times story the same story obete adebechi no bi awu enche 2 weeks time na kwesi ada say ya yenyanti ezobi so ewuda baby kede ye bro no ba ko efro adonkro no eno kwa de nipa no onze wada ho be 3 days kura ni no prokura ai no so ye bebo amania police wo enzo be fa enche ye ene no so ye ko gata bi eda atim kede ho enzo na nipa ewudem eno so sa mantemo fon trimu asituo ene kasa wo mbotemo a endra anopa tutu ensio pete kakra ye ko ya yenu abema wo ne 30 so ko no so ato na nan wo tie do moja abusuyan yamani boni tito asamwa ede amanie Afrika de epoye mantemu enede ebreyen na yatwa so dia na watwetwa mu wo yenkase bomu yabo mamane sebu kopie mu ewo kasoa Iron City a prison wa fifth bi yenkrofo de wo nsake kano apa no kromfo ko wiase kra wanya kromfo wo mo de wo nsake kan nyina kra no wo yi ne card de a kire wo mo se menya kromfo me ye prison officer na me kra no na watwe awie ya na me yesa me ba besra me maame ewo Iron City wa kasoa ha kromfo isada ene ye pa no kromfo abro no a enipa mro wa bre nipa eni ba won hoso no na se prison officer Lance Corporal Gideon Edubuache wa ye Ewrade adia na Asem Beba na watwetwa mu dia na nebusiafo ne bra panya ne kasa ye kanyina da ene se asem ne dia ye busia ye pa na so ye wo mu pri nyina da eye atentre ne na sadia busia no epra atentre no ne yate ene se aposifo ene prison officers a krachi eye adwuma ewo ensa 1 million security prison no wo maka wo ntoma abo eni ya wo mo ebo aposifo ma hwehwe mu mapa wo asemi nwa no atumi akọ eso eno na ba beto dwasa sambre ya ye kasei aposifo wo kaso ensa aka enipa no ensia
nine emema mienu ya yesusu se wo mo de wo mo gigina mu ya bebo no ya mo no ene wo mo de ade bobo no a Emma Gideon efri muo sambre ya kasa de ne yate ene se enipa nsia ya nine emema mienu ya bremande wo mo se wo mo ayenhwe han ede agyamu lance corporal edubuache sabre yi efri muo na ni nyina no oba Facebook ne so a ya de lance corporal fonyini atoso abranche akura fe no asusu abobo ne bra enkwafo akwakopa no konfo kaso ene iron city fuo sabre ya kasa efri muo na ne yate ene sawre mande ya wo mokwe aposifo ekyesa wo mode boaboa wo mo ho na asam no enhwehwemu no atumi akoso ebi kura na nyansia yi nko ebi ka ho ya wo mo aboaye mi aburo no de ade abobo anu a ema wo firi muo enti se de abusua ne kasa atentrene no sanso na prison office fo no nso no empanyifo wo nyina ade ato dwasa wo mo so de wo mo kan tamadinse se wo mo de hie ya kaso ayon city fo ade mrahye wo mo nsamo ekunu ya wo mo behwe ema abusua no atumi aye atentrene ni nyina mu no posi empanyifo abamane se ni yoni su ene ban eyade bia ha dwene papa ene ewo nia so nya kromfo ukopie baabi ni pa wo ne nyame amfafia ene nkrofo betie gusu abrowa ebe wiase ne yakun enti Ghana fo nya hweye pa instant justice aye kwafo no yenyan se nipa no ekromfo wonya kromfo no yema posifo na nkasa BBC a wo mu no mahwukọ na wo mfa no kura no entudwa we ya wo mobu no wonya kromfo yi nanso krachi ena afri mu ya yade ye ni bedi akire na enipa nsia wo mu ekun lance corporal Gideon Edibuache prison officer ewo kaswa iron city na wotwetwa muo sa wo ye kromfo asabre wonya kromfo no emamenum remand ni mu nyina da hwehwemu akoso nyina da yade ye ni di akire na ne ebefiri mu ababia no yatumi ede ababesum yetiefuo na yekodwa abosu Dwabuso na ababeto jase kranchi bia ne din ade ya tawia emfie duenu pepepe ene yesu kopie bo dwabuso de ade adufo na ade frɛ no eye jai boy na wone ne gange ya na danfo ba ko a waka ho eye bright tete wono no alias Kofi Y2K ene wunya bo ne mrane Y2K wode ye sana wo mo de empatem a wo mo ne nam no enkrofo ni ama na wo mo wia ene ebetumi ahia wo ka wo baabi ya begye mo ho niama nyina eka ho ebi amasambre ya kasa wo kopie mu ewo sehwibonzan a ebeto dwase posifo wo ho enya se emrantie bi o ma ba be pie empatem ho ya tawia ene Y2 ko eka ho wo mu di anyamransam tete wo mo a robbery incident bi ekoso yekoche wo mo enya no nko a ye kire se etuo ne niama eka wo mo ho no na edisi ebeche wo mo na ya chenkrofo di o ma kwa akogo police station ya tawie yi ebo ewura na wo hwe won so constable Alice owusu agemai amane se bebia wo moda no wo megya wo na ya wo monya nsuo bia mflashi nti ene constable wo na wo hwe wo so de ne sensuo ma wo no ya la constable kwa kopegya nsuo na ba ena ya tawie wo pia wo ba besi etu baabie wo dwane ye besi sabre ya kasa dia posifu a wo bonzan wo kire se wo dwane ye besi ne wo ma hwehwe mpatem ho hwehwe se wo mo ebenya no wo ma enya no na danfo na wo no na edem ya wono de wanya ho anya ne bie eye bright tete fra no Y2K wona sisi a wo boa sansa no ane no na wo ho wo fa nso de abre wo mo a na constable ba ya wo pia no si baabi a wonya ho dwane ya na danfo die won de etumi dua na wanya ne bie ni nyina mu no aposifo kire se wo ma bobo petrol unit ahodo ni nyina da amanie se krachi a won de wanya ne ho se kro no na obebo won patem ho ya wo ye gange ya ye chi emu mienu wono ene Y2K wasanja ne biem enti adehye nyina emwa sane be ya dwane a bodwane yensan enkyire ne biem ni nyina mu no aposifo ade ato dwase womo ene temamufuo bi asan adi nkomo se womo ni nanam achi pa womo teswa beda najo waba betete ha womo ma aposifo amane sane be ya ye bekye no na emra atumi atwe naso ewo nipa bone fusamu a wadi wasan bia constable Alice abofom na wasan adwane na ababa beto dwa
sɛ wokɔpie mu ɛwɔ esrema mentifi mantam a patenga ebetro dwase menteme ho ase bi a ɛwɔ hɔ no ɛka ho ebi ama interior minister ora Henry Kwate egyina so sɛ yɛbɛhyehyɛ ɛna ɛde ama gɔnom curfew bi yɛde to ɔmo sɛ tam sansan yɛ wɔn yɛ na ahwɛ yi a enipa ebefiri saadi mu na wɔmati nananom na ɛdɔso nti saa asomdue bɛba no curfew no deɛ wɔn deda mu a na no fiada na ɛbɛtɔ dwa sɛ wɔn curfew no mpanyinfoɔ hu sɛ deɛ de ma wɔn adeɛ na edi kan no wɔn adi mmara so nti yasan sisɛm sisia no deɛ curfew a wɔn adi aba no ɛyɛ from ahomakye 12 na anɔpa na ɔnan kan ɛno ani curfew a wɔn adi ato wɔn so enti ade akye sei no ɛne wɔbɛtumi ane na mo ayɛ w'adwuma sɛ deɛ woyɛ bia na mmom no wɔn ma ade hyɛ ne mmabu no ɛwɔ hɔ mpanyinfoɔ wɔ nyina da aso ate sɛ curfew ya ba nyina no ɛyɛ ɔmo yɛ mu a sɛ ntokwa ɛkɔ so wɔ sire mu hɔ da bi amentɛme ho ase no ɛbɛtumi aba fam na mmom wɔn a yɛbɛkyɛw wokura kɔdeɛ etu anse kan eniame be mo nso betwi di boni bia no eno de ye kyewa we total band da so ye ma wo bia ho kwan so obekura bi nti wo kura bi na ye kyewa na se watomra ya emra no etwenwa so eyeye enti ye wura Henry Kwate ena de enkra aba enkra ne mu ena wo kyeremu se wo mo curfew no ena ya sesa no eye 12 to 4 am sisia no wo betumi akwa adwuma so aye de wo ye bia etuo asekan ne niame bia de kon basa ye beba de total man ye de so ato so ya ye ma ho kwan ema wo bia enkura bi na akwankwa akɔfa wo ye de bia agbagbatenga ene adehye bia ɛwɔ hɔ ɛso ye nyina wo so na ene ensama hodo eboaboa no ya de bra mo sekase ni nyina da yamfa ensisamufoɔ ofa John entwi bosiako labo kwame ageni mboaten sankode samwo ene bom chidom ya ensam no mebebe ede ema mo mi a mebesom wo medin mame adwoa nyan tatam do kase na si nana Krobea ene na pamfo Asem Beba Dabi wo mo ede etwa so akora apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not plus smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dredi Pa Pavi, plasmox, and Hepa plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quadawi in Field in Camp. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did Jodin Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, man. Oh, Jajai. Abua Wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. Up to mono dear. Jai. No, dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia ankoto be maneba and na so we there so ko bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko putuoja station hwa enkran dance mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa plus mixture Pavi plasmox Hepa plus mixture to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin hia me yie esne bibia
enti me ma no mpa fie ha Share, we Heifer Plus husband. ye de wa Heifer Plus husband and ye wo so we Heifer Plus wife na abo no Heifer Plus mixer ma je duro ready pa Pavi Plus Mox na Heifer Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacy na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Heifer Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Ejodin Kratoya. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter. Krobea nie. Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mugurura, ayeye ni na asienka. Ise nyuma no obia ni nyuma. Nyuma no do. Nanso, yo dia me pa no, eno na wede. OTEC 102.9 FM. Nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wo pie dwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mo nyina da papa mo won ahode ni omo dia eni si ame no kasa no bai enkwa na wode ama me wode asem ye wo so wo dia sene ya me tinya tia to obrani ho hwibi pata ya kede na ade ache na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asem wa edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo pa ba mo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne chense we kan say ayi ni na ade nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi uteki mo nyinkire ne dmanu tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire ko mo gu ye ni ma se nyesa no mo tie o mo ka se dmanu mo ye no e mra wo mo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo ho ti sa bre do hwiri kopum bra odu obia beko no de baba betena se se de be ya on be hisi na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen aja nyame shirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyifo ne wa bejafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira o se obawe na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kwa awale a on misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosumu a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyere o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no papa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good me da radio ase yansia da ase me chantro antu mere so Asem Beba Dabi kutuo me ba obananim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi san yam se ori medjuma ma me so ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere hey oh great mere kasa daem udani apanya medani wa watchu udani apanya medani wa watchu ahomachi 5 na miri akochi apanya ofana de mu abetere me o inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no ani
Anti nyama bia me yiri ye wo fie ho no ano odi me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tu no fu na de oye no onya ya o se me ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina haya ama bla ne so han yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so an na wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam waka ti say no me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye nti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no adwuma na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me safri ya mu nyina tia paaso fo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan Asem Beba Dabi eya say amanfo akabia matina o mafutue usum say afutue enye adwuma Asem Beba Dabi se ye be pese ye be frɛ wo yere ya one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepe Nempe, le kushina noni. Untu. Tunanu untu. Mate. Sisi wasu obetu ama wacho. Mate. Okay. Okay. Mate. Any edase. Undim so unini miyape ina chepana. Undim so omonsu ye nuyanom. Inti diya ine kaa wase kose ni pena kachire ni se wo me pesa me ne wo da. Nono so tiase. Diya ine kaa. Honama kono. Honama kono. Na wanwini anko akiri se sa ho na makono no ebetumi amwanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye ho na makono medwene ko akiri pa wadi akwara na sign almost be say Asem Beba Dabi wadi mfie say OTEC 102.9 FM akwara no ka kire o se sa bre na wo kofa no ka kire o so ogu mfie say me kwara na me ka kire say oyanda OTEC 102.9 FM abusia mo tie bi dipe eye me ni mienu ntem asem wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne se oyanda age ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no wa wo san tie ase ko fa sa akwara na 102.9 FM aha ona makono abusuafo amahia mu ha me bu kotodwe e pabra kwasi a kire so onfa me bone nche me nkwasasem na madi wa hu so odi nkwasasem aya na na etu watimi ana wunyimi majimi pa ade o ye no watimi ana wunyimi majimi pa wo yakwasia na anya kwasia me kwasia Asem Beba Dabi tulege aya no monsio OTEC 102.9 FM ile
Okay. Enawia yi oduman kuma nyame ayeye enka wudin. Awia yi oduman kuma nyame nase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne adehye awia yi yebema yenho yehyiehia. Yebema yenho aha. Na yama yenho akwaba diaba otek 102.9 FM so. Ena ye dwada asedanka awurade nyankopon so ode na dwei enso asan ache yembio. Arofo ne adehye awia yi yasan hia. Na botaye no ne se ye de adesua ene adekire dwumadie no ene ye de ba besom. Ena awia yi a ye hia yi eya no aka ya hye ne nso se nkomo a ye bebo ensem a ye ba beka ni nyina na adesua ne adekire ewom wo no na won so wadwenkyere a wo no o de bema yen ewo yen comment section ho ye beje na yakan ewo afidikasie yi so am obi biara nso ate won so wonka ena wie sabre yi a ye kase so ba ye social media platform ne so a ye wo Facebook wo so ye wo YouTube den so wo ho ba bi biara o wo na pesa o join yen no awie yi onso bebam o be join the show no live say ye Facebook and YouTube o hwehwe Otech 102.9 FM Otech 102.9 FM a dwumadie ni twagu live enso wo ho no wada ma so hia yen do a eya wadwenkyere bi a wo no fatum wo ho ma yen na yenye na yenkan no kama ewa afidikasie sum obi anso nte wonka ena wiei uko Love Radio de so Spain a adehye nso atwa afidie de ho ahia enemo a mo monitor show no Spain nyina no nyankopon hyira mo na wontutu ye nyina ye nso ya na mo fancy awiei oba United Kingdom mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmac Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio ena wie wonom nso wo UK man mu onom abode mu abiebiem ye adwumadie no etwagu enso wo ho ye wo Rakus FM enso ewo Belgium a ena wie Belgium fo nyina nso abode mu abiebiem ene ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchman mu onom nso abiebiem wo ho ye adwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena wiei arofo ne adehye Krobea jata majimadwa na yetena sise yi a da bia ya yeka ye de kiradofo ne atiefu etie yei sebe se asem ni ho a enka kamafo nso di ho enti enam se asem wo ho nti enunti kamafo nso wo ho na wiei enioma bebre na ya brabo ya ye boi enipa ye kom de sese nipa dwene ho kese ene se obehwe de ho yie oba de akira me awiei ye hia ya ejakra o ho te sei nyankopon adome ho ye pa na so so nyankopon na da roma me nso be ho den ye de nyankopon as ene ye dwoada ene ye bosomi dui ne da etoso nso sa ene wie ye hia se ye ba besom sa pepepepe na ene omanfo nhye ne nso nkai se me de WhatsApp number no mamo enkomo a ye beboyi mebo voice note ne enti wadwenkyere ho hia obeye WhatsApp voice note now dia faso amaye na yaje na yabo ama omanfo nso ate won so adwenkyere fa nsemu na awie ye de ba de ko number no eye 0505 225578 number no ye 0505 225578 eye Otech WhatsApp line ya wo de wadwenkyere na awie won so wo fa nsemu a ye de ba no wo de be fa so na maje na makan ana mabo ewo dwumadie so amo manfo nso eje bietie awiei me won semfua miensa bi ya eye very practical ewo abrabom me pese me ka kire nipa tiefo aye krado ene sa waye krado na waye wadwen so obetia ye wo ensa maako miensa bi a obo sa ansa ne yenka
ayo yenka ene nipa bebre ahwe ase ewa abrabom sabe obi nhunu sabe botokwan no de krashe eye saa neoma miensa wi eye very practical ewa abrabom na no me ka kire o se me de Amos evil man me de sa di wi ebe ye nkranhye memma obi ntageo se uye evil so obi de betagewa ejina de oye yenti osi onipa ye evil de ne beka obi amana kasa asem wi eye de obi ye ma obi na nipa no anhunu de ne sese wo ye at the right time or the given time ene betumi ame akase onipa bi eye evil muntie nipa no na onim kwan no no onimo no onim se metumi afa Dr. Mensa se mabesi ho a ne a kire no fa kai a ebie kwa asenwa ase now de ka kire do bani ne se otra manhia run about a ubesi wo Uteke FM enti wotra manhia run about no de nani kire asenwa ase kwan na o kan ya droba mesi wo Uteke FM onu yonim nti obesiu na unim ana na unim obisa obi na kire wo obi na ma wo adwene no ma wo fa asenwa ase ka na unim baabi a woko enti bia unim ade a unim na obi na akire wo kwan amoakwa akoduru saa bia ye ho se nei watumi akoduru saa bia no na sa asiwi a sa nipa no ye nka ne nsa sa hyewonum a eno ye baako sabe abrabo no ye woni ni disuo na ya na nipa nim eye furusane eto de bia sa wo nante na sa wo fre bepa e ka wo nko na nka baabi a me kwai die na minim sa kwan no sei na tie na wabamabu na wapa aba nanso eduru baabi a wo sane a ekwai die nka ni nyina te sei a adenti na wo fro ne de na wo nwinwi eduru baabi a wo sane ne de wani age kire se wo fra energy a ube puti in na wo de afro no se wo sane a e wo fom less and na be put in what you say enti in the course of se wo fro no eye bepo onua utumi hia ensuo bi ato ne foma ye tro na wo fro na pawo na wahwe fom bem wabamubu ade we de mento aso bio se wunya obi a se nipa kro no nya akokoduro be so mu na opagyawo esan de ugina ho a onua se nipa no a opagya awo na ode ugina aye sa wo hwe ase ono na apagya wo amu agina no se nipa kro ne nsa yenka se nipa kro no ne nsa yenka enipa ono na wode wo hya ase ewo yenkuro mu enyuma ayeye mu empotamo ayete sakwa we adwuma we nu onim ho hwe me nam de ko obokina o me nam de ko mali sananka ye frane say na ntwe yi ka huru adwuma yi nu onim o ense ka ya adwuma yi nu onim mu me nam de ne ko ba je na adwuma nu onim mu me anam de ne ko ba ntosi adwuma me de ko obokina ba ko ba ye sese onu atumi kontade yi me ja no onu akọ Nigeria sese onu atumi ko Togo no akosesa neoma ne de aba eyi obi ne so wonza ene ode wo hyase nanka wonim hwi wontade dwuma ni mu je na dwuma no na wonim hwi wom ka hura dwuma no na wonim hwi wom eyi obi ne so wonza ene ode wo hyase sanka ensa miensa wi ya makan yenka sauka yebeka se wo ye evil obo enipa bi am enipa bi kase oye evil sansa wi yenka ewie yeshia Monica sa akra yenchia yetifo nyina titru ona ombo bi mu no
akra wasema wakan emu odu na ewiase Krobea Asante kotokosi obi true kohwe nkwa ya ye true no enkohwe owu na kwaya agewo no ya ye mfre no kwayewa de ye peja usi ne kon ho ama wo hwedwem no ne hwe na obi de wotena ne sere so a ye nsum no enti akra ewiase ayewe ade ba ko a ewo se enipa ehye ne nso pa aye obi a waboa wo pen enye che oguso oboa wo mpo waboa wo pen ye atwam no kra ne ya na ede se ne de nde oguso ayi bi a waboa wo di no owure mfi na mom ne waboa wo pen ndi se wo hwe ase na obi so wo mu na se ne wasori agina ho na watimi kɔ wani mu a kai se ebria bia wo to fom no se nka wan so mu a nka ebi anka wo ka ho enti ne wo pagya wo no na aboa wo ama waduru ba bia waduru no enti wiase ne waboa wo da empo ensuo kuruwa ma na obi sama wo ebra na sukom de wo a ma wo remfi sa nipa no ofi sa abre no ebia wonya sa nya sa ensuo no nipa ne de ma wo nom ye no a nka ebia enka won kwa tutwa sa abre no a obre bi tu obi a nanka wo pesa amo ne bi wanya bi enti no oka hwa a obi hwe ase wanya obi ampagya nti oda so da ho wantimi ampagya bio na obi pe adwuma bi mu kwan anase obi pe se onya obi mane ni di adwuma bi nkomo wanya ne na ani nkomo nti bepim sa abre adwuma bi a yesua force mpa ye ton intade ne mpaboa yesua wanya obi amusa ne se de he na wutwa a ebeboa wa wuntimi ntwa force be mane nyeye empaboa de he na oton a yebeto na mpo watwa no ekwan be na abefa so grade 1 na ne de he grade 2 na ne de he 3 na ne de he ase na menya ne den agese obi ndi sa nipa na waboa wo ama ne uhunu dwemu enne wasori agina ho no enyi ne boni aye da bibiala ta medase adofo oba de achi abidie na mesre madofo ene onomo a edi yendwumadie yachi say ye starte yedwumadie yi a ukọ comment section ho a pamcho mo a mo monitor ehodo sa comments no ya mundileti ohusu obi abetwere I have this kind of gig uye say ya fredomba we na menton this kind of gig data enfamao ebuo sei sa ankofo ni nyina mesremo omo ya aza menka say bia wahuni wo Tech FM live streaming ase enti sebe o kwa akoboso na woni sa ankofo yi akwa akodinkita ho omo wo so amo keka kasa ansem ni nyina no omo ya aza mahu se owura bi omo hyeda fa edin no omo de abe comment a omo de ka sa omo de kro no ompeso omo de wi nipa no enti mpa achaw se wohunu nkofo bi sa no a omo ya aza se woni omo kodili na se omo bua o Tech FM enim ho hwe de enti ameka sa asem we ne se oba de over the weekends minua baako efre me ka re hosem de tre ni se enti ne se na no a ye story ewo Asante achem krachi ya ye frɛ no wansane ode se kan oni anwansena oni obi apese anwansena de ne ye no ye obi toto di okowi obi yire no we ya apese ena wakoji obi sika ena wakofre ni nua se ni nua mra magi sika no ni nua ne ba ye oni na komode se kan ya wo no o kai sa story ne bra ye de ntokwa no eto TV ne so sa amanfo nkonkohwe no ena minua yi kire se ne ba akwada wawie JHS 15 years eko akwada ni se ye ene me nso me pese me hunu video na ekoso ni bi enti okofa ne papa phone eno bie Facebook no na data enne papa phone ne so eho no ohu se wo ma twe ebi wo ho se free data die ni bi eno okomia so omia so no onim ne papa code eno omo request wo link ni mu se ombo code nsim akobo ahema almost 40 million 3,900 plus omatwe enti mesre matiefo se mesremo sa ankofo eye comment sebe sa comment ne wo ho no omo nyina ya za
enti se wo bie na ekokoto ba bi saa eya ahwe huye na obi amfa 7 ana na okotokro eno ya asem wedi kan ena wie yi enkomo a ye bebo mewo papa bi eni na busua ewo manim ha na ene Yusuf Islam mehu se ufri Bahrain waba bekan yen ho ha ena wo kire se na ya Krobea Asante ena wie me kam ho Nyankopon tonko so anhira mo nya mo kese ontutu mu anamo nsie firi se na wie yi yenso ya join ni show no live enso ewo afidie yi so AMG Tiny eno se na ya Krobea Asante ye daruade Nyankopon ase monko so anamu nkipi the fire burning ana ne kunzu ko jokrum eno se akra Krobea ena wie yi menso me wa ha na dwumadie no menso mani edi akiri afia tabu a eno se na ya Krobea Asante me wa Alexandra United States of America mu ena wie yi menso me hwe show no na dwumadie yi mani je ho pa nana Nyankopon tonko so anu nhirawo ogoro mensa ono nso wa asuo nwunu ena se akra ya Krobea Asante ena wie ma menchiachiawo na menchia ofeni nana ono nso mfa dwumadie ni agro kin ono nso wo kata ena se akra ya Krobea Asante mo ha ena wie kin sunie menso me hwe dwumadie no live e wo kata Nyankopon to nhira nsuo ngu so bride B ono nso wo Finland ena was na ya Krobea Asante ena wie me chiachia wo yenso ye wa ha ye hwew ena Abdul Tahiru Seidu osena na Krobea ena nso ya eda foforo aboa so tipatrak fuomu ho ena menso me wa menso me ni mabadwafo no ye nyina ya bo ade mu hane ya dwumadie no ye hwemo oti eben ono nso wo Anavon Fashion Center ye no wokode zongo ena o se akra ya Krobea Asante na enra na ye mawuda o Nyankopon nhira na ontonko so anya okese wate o ma wonkwa husan na enra ye wa wudai o nhira why na nantwi Saminas ena o se akenkan wura wadama awia yenso ye wo Nas Gentle Cat Bremai Park no achi ho na akra media achina ena ye mawuda yo in advance ye the man why yesire Nyankopon so nhira enso e the man ena Rocky Vaz ono nso wa abontem ena osena nei na anu abedwafo mo ho te sei Nyankopon adom yenso ye ho ye good ye ba be bonkomo opanyini akwaba ya bi wa no mame why na mo anu men bibi ye mame mate odi de se eja ye fe me kwaku abebrese ama makai mena na baati ase na maame bi owo twapia sisi a efre maame no atakuma abakwasem ni bi na me bokire o sa abre ni yesusa na atakuma no ne baba akọ sese die minim ba bi asa ne ba no wo yefre ne kwaku abebrese na kwaku abebrese ye akwada oye somakro 1 oye akwada otiasem sebe ne maame ni bi ne papa ni bi enti de no oyo ene se wosori ano patututu sebe ya akwaku abebrese benya bia die enti sebe no ochan se oti yefie oye somakro oye somfo de obeka se kwaku nya no eno no obeye ti ubodi eno amama kai se menkai na menka kwaku abebrese qualities sebe ye nkwada mpanini etie ebe fa saade ndi ato ntrim yeah minim se bi a onso wo sa qualities ni bi dia one crutch ni dia hia ejaku ye mu akwa ababio wo free he na bai me free kumasi atonsu ho na atie ho na mtie ho anso na free ifri dompase adansi dompase chapatre dompase mami yo de hokani mami e fro say e frame Dora abebrese they say unu kuna na tie me part-time very good eja one bema eja ku awie yi asem ben na de oni wabusua ya beduru manim ha na Krobea Asante eja metu enu a di nyame di eda wase bebre amen ena ni say eba bema ye fe ne ya akire your friend say Yaw Ochire okay ni bro vudin de Felix Ochire okay
abrantie ɔne ne yere ɔware awo ɛma miɛnsa ɔware ɛma ɛnan ɔne ne yere awo nan ɔwo nan okay ya ɔmo abo ɔmo sisi ɛna ɔne ne yere ɛne ne ma ɛna ɔmo ti mu ɛgya kɔkora metim baabi din ɔhɔ na nya fonko sɛ me ba no ntiapo why na frɛw ne ye frɛ me sɛ me ba no ntiapo nti ayɛ na to hospital mena hospital ampa dimdika ko mena hospital ko ya me bɛyi ne dawo kagye adaya o se high fever na achi no ne de na betua eja akra me gide gyan ho saa kakra be da ho be se na otwi na ko na atwi mi no na doctor phone eyi no ma yen ani be bosume kra ana osan ni resan frame ka kire me se osan yare ani o fi o yare twahwe o fi ana me to kem e ko dabi kuanya abotre de ko emina hwa emina eno so me koya on se high fever en kra dia asada no kra dia aho sem bi kra kotfo me kra no na mbe wi ase kra me hu bi da sabi ne saba ko ase enye na me be so ase high fever ampa na asa achi so a ono so o free empa so abahwefom oni doctor nurses no anya omo so mu nsonu mu empa ne ntompa no so na waboro wo mu ana ya no ese akoka se ya se fa no to empa no so me ni aketesi yi ono se bi nsanye musuma yolumai na ye kukuru obrane ni mfoni no ha hu a se dia ositi a ne sa elimi no ye kukuru no de nato empa so adano ne se misum enya ja ye nkakra de no to so eno nkonkoda eno koda ya Asem Beba Dabi di bebe bosumi ko bebe bosumi mienu ni ile so frame ya o se yaje me banato emergency kufo emergency eno so tu mrika me koya doctor penino say me bano onya head cancer inti na hefa ne ye de ne koya o de to aso waka kire o se wanya head cancer ene ye dey to aso ho head cancer hono no na omo hwe no mayen ne no so yi ni be fie na eni bosumi mienu ana me be ensa egu no fi na ni trim besi ni nase fi ni trim trisu besi ni nase mi am dem ba kura am ko kura man hunu emergency no ya yi ko na bi no mudi no akɔhye mi chi ho nyina man hu ko na bi ko se o hye ho na ano ko bo no doctor snamani nurse snamani no mo say ai no omu atwene mo jaso mo hwe na di aye no enti no mo de akɔhye ho enti mo ha no mo san de fa no ba hye what baby enti aho so di ho be na wotwe di ho na wotwe wiye no na omu eyi no na omde na maye nti be fie no mhwe din na mse ebe enye hospital ya de nti pepe baby emde nako na me bo wo obey amane se se me fa ukro emde nko baby eye wase no mase no ai bon amane a obi a se ka me ka se me fa no de nako no so ko ka so be di machi
ɔbɛyɛ mfie me mefaa no mefa pragyea na ba bɛfa no nam de no kɔ nakaba bi wɔ hɔ no putu gya hɔ no baabi na mede no kɔɛ ɔsɛ ɔbɛhwɛ no ɛneɛ yɛm sɛ ɛmu kɔtɔ asafo kaa mebɔ no hɔ no koraa no ɛnyɛ ɔno so wobɛtumi ahwɛ ama no yareɛ ne akɔ a ɔbɛnyem 30 million ɛnam sɛ ɔkura menya ɛne wɔ sɛ neɛ memfa sika bi mmra ne yɛmfa ntɔ asafo taadeɛ ɛma naso fofoɔ no nam sɛ okay ɛno deɛ mɛpɛ bɛsia ba ne yɛayɛ ne saa yɛno nkɔnkɔ da nti na kyerɛ sɛ mene kɔɔ saa ɔsɛ wakyagye me o nti dɛ sɛ da biara mɛkɔ yɛno n'akyi mesan de hebaris bi ɛkɔ fie hɔ yɛkɔ makyerɛkyerɛ yare a meba no yareɛ nyinaa kyerɛ no nti yɛkɔ ɔso aduro ɛne yɛde kɔɔyɛ a ne ye tobo menkasa maame menka sɛ kasa menkasa ne yere se meba no sɛ ɔnnom aduro no nti ɔhyɛ dɛm na mkɔɔ mka sɛ ɔmmra abɔnten ɔbaeɛ koraa mamisa asɛm biara sɛ wɔka sɛ aduro no deɛ ɔnnom na doctors no nnura a wɔde maa no no bebree ne sisi wɔnom nti ɔnom nwieɛ a doctor sɛ ɔnom aduro no nwieɛ a ma ɔnom aduro biara ɛnam sɛ na nyɛ nnuro wei a wo se mmenafoɔ no de maa wɔ no a doctor gyi ɔmka kyerɛ sɛ ɛnyɛ wo yadeɛ no a woyareɛ no ho aduro ne ɔmde maa wɔ no ɛnyɛ wa ɛdeɛ na wo sɛ aduro no wonom yɛbɛkɔ hisia ne sɛ ɔsɛ ɔnom aduro no ne kyerɛ sɛ saa hebaris na yi nam nkɔtu no ase fa dropping ne fa aduro yi ɛbaeɛ no nyinaa no ayɛ bɛsome ka yɛmfa yɛ no nto besan ne nyinaa sɛ mekɔ ɔbaa no nka ho ɔbaa no nka ho besan kɔfaa no kɔ asɔre foforɔ nso mekɔ a mefa pragyea ɛnam mede no kɔ mede no kɔ a yɛkɔ hɔ a yɛpɔ asɔre a nam de no ba fie wɔgya me kwan na mekɔ saa nano n'akyi no ɛna mehu hebarisfoɔ no bi ɛwɔ agogo ɛfrɛ baabi Monaco junction ebi wɔ hɔ ɛna ɔsɛ obɛtumi ahwɛ me ba no ama no ɛnam sɛ ho ɔtumi hwɛ ma bi a mɛda no ase ɛna ɔsɛ ɔkyagye mɛtumi atua nam sɛ nnipa no kwa ne hia me na bua sika wobɛgyeɛ deɛ sɛ ɛyɛ nsuohyeɛ num abɛdwo na mene no kɔɔyɛ papa yɛkɔɔyɛ nea mebɛyɛ ɔnante kama ne nyinaa yɛkɔ ɛhɔ no yɛkɔɛ na papa no sɛ yareɛ no ɛwɔ ne ti na yɛkɔ doctorfoɔ no nyinaa doctor bi anka nkyerɛ yɛ sɛ meba no wanya cancer wɔ ne ti nam so doctor agyi na ɔkae nanso agya kɔ hɔ a ne yere sɛ ɔwɔ aduro hɔ a ɔnom nti ɛneɛ mentimi nka ho hwee ɛno so na ɔbɛtumi ahwɛ nti ɔkɔpɛ aduro ɛna ɔde maa mene ne kɔ hɔ na ɔde maa ne ye ɛndeɛ ne yere ne kɔɔ bi wankɔ bi nti ɔkɔgye aduro no ɔkɔgye aduro ne baayɛ no ɔkɔ no ɔba bɛɛma ne kɔɔ bi me ba bɛɛma sɛ ɔwɔ ne fie nti me ɔna akɔ hebalis ne hɔ ɛna akɔgye aduro no ɛna ade kɔmaa ne ye no ne yere se ne kunu ɔntumi fa nso ne kunu no yɛmfa nto hɔ nti mesan baa bɛbɔɔ hebalis ne nina amaneɛ sɛ ne yere se ɔntumi mfa nso no na nadaroma sɛ ɔno abɛtumi de akɔsɔ no ama me deɛ a ɛna ɔse ɔbɛyɛ nti adeɛ kyeeɛ no ɛna yɛsan ɛkɔ hɔ yɛkɔɔyɛ a sɛ ɔno a bɛsɔ no kɔɔyɛ a ɔbaa no sɛ ɔmpene ama yadeɛ yɛduru fie hɔ a na ɔyɛ ano sɛ aduro deɛ ɔnsɔ nti ɛkɔ bɛma no hɔ a sɛ papa no aba sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɔ ɔnie nti ɔno a bɛsɔ nti bɛtena se na ɔnsɔ bɛma no sɛ mensɔ
Ese kyerɛ ne yere na ka biribi akyerɛ na kyerɛ sɛ deɛ meka yi nyinaa no sɛ na me ade a menim fam anaasɛ na megye saa sɛ abosomsɛm ne ayi bi di a na kɛ sɛ ka mefa kyire daada. Okay, enti wokɔe ɔbaa ne sɛ ɔba ne nsɔ ɔba ne nso aka kyerɛ wo sɛ ɔnsɔ ɛna yɛ dɛn bra kɔ baabiaa so so a ɔnni akyi. Okay, bra yɛne ana ɛkɔ yɛ kwan ne ane ayɛ agya menim hwee agya ayɛ a wɔnim aman akokɔ ayɛ a wɔnim aman nti ɛno mu na dakom wɔ hɔ a na ɔbaa no afrɛ me sɛ meba ne ti no asan ba nti yɛbɛgye no ato chapatre agency na metu mmirika na mekɔɛ nana Krobea sɛ ɔkɔɛ sɛ meba no tenaeɛ a saa na ɔde wuyɛ sɛne yɛde ne kɔduru agency hɔ no sɛde ɔsi da ɔda ne nkyɛn mu no ɛhɔ a na ɔda wuyɛ wawu busa dɔk sɛ dɔk wɔse deɛ ne ha no wɔse ne ti ɛhɔ a na ɔde wuyɛ ɛna gya mekɔfa ama adeɛ kɔhyɛ mmɔkyerɛ sɛ medeɛ na menye sɛ nusɛm ne mmayi sɛ ɛni nti no yɛhyɛ date ane agya yɛkɔtoo no twene ne na ɔtwe mmienu pɛpɛɛpɛ sie no na ɔtwe mmienu no pɛpɛɛpɛ ne kɔsie no wosie wo ba yɛakyere busu mmienu pɛpɛɛpɛ ampa ho ɛna meba ɔwie winiba ɔba ne picture kora wɔ ha ɛna ɔso team so awu yɛsie yɛakyere bosomi mmienu pɛpɛɛpɛ ɛna deɛ wawie winiba university winiba ɛna team ɔno nso awu ɔyare team nana ɔwu sɛ deɛ ɛyɛ bɛma no saa na ɛyɛ no nti na mese mentena so obi tia na so sɛ ade no a ɛkɔ no ɛnyɛ kwa nti memfa akyiri nti ɛdi kaa mekɔ ɔsɔfo bi hɔ nti mekɔ ɔsɔfo no hɔ na ɔsɛ ɛyɛ duabɔ nyame ane asɔfo aba no megye bi de bi nye bi so nni na msɛ daabi ɛne mɛkɔ me nananom hɔ ɛna wokɔɔ nananom hɔ ɛma obiaa din good kɔyɛ apɛ ɛhu mmea no ɔsere ɛna ɔsɛ ɛyɛ duabɔ yɛde kɔdu asɛn me kɔa no na mtiyɛ paa sɛ bɛtutu anammɔn aba ha sɛ bapɛn no wɔkɔ msɛ ha nana ɔsɛ wei so sɛ wɔso kɔ ɔsɛ ha ɔsɛ kabaako bɛsan akɔ na atwe mmienu pɛpɛɛpɛ wosie wei no wie a twe mmienu pɛpɛɛpɛ ɔno so bɛkɔ na asɛ mɛboa a fa market na asɛ nnɛhwɛ sɛ musie wɔ mobile no na atwe mmienu musu ɛdeɛ te ɛhyɛ no ɛsia na atwe mmienu sie ɛda na ɛbɛyi efunu sɛ ɛbɛsie no pɛpɛɛpɛ deɛ ɛbɛhu deɛ ɛbɛsie wɔ hɔ nam sɛ nanamate ɔde nti dɛm aba no nti yɛ ho ama no yɛmam ɛna ɔsɛ nane wɔ ɔbaa no so anaasɛ ɛnam sɛ daabi ɔbaa no kuta nkwalaa nan mentimi nhwɛ nkwalaa no ɔbaa no deɛ kɛnyɛ nhame baa sɛ nkwalaa no saa gye nkwalaa no aka me deɛ ho asan gye ɔbaa no so deɛ so mmienu aka ho na nkwalaa nsia saa meka me ma ho na ayɛ du mmienu deɛ mentimi sɛ ba bɛsii mu wɔ hɔ sɛ wo ba yɛ akyere ne yere ne bɔɔ ne dua anaa membusa awasɛm tɔbɔ membusa awasɛm bɛsi mu sɛ ne yere no na abɔ ne dua na ne dua abɔ no aseɛ nie ɔse me ba no ɔyɛ accountant wɔ company Roma Jason na Asante ase nti oyisu kaa nti wɔba a wo sɛ bɛsɛ o sanye nti wɔba no ɔdi dwa egu kaa no na ɔde abɛ nti adagya o mane akɔ de adagya no store bi wɔ hɔ ɛhɔ no tɔ nneɛma nti ɔtɔ nneɛma saa sɛ ɔbaa no di begya no a na otua ne kaa sɛ obi ahu akɔka kyerɛ ne yere sɛ ne mpra ane saa ketesia no nti sɛ oyitu no botom yi sika ma ɔbaa bia sɛ nyɛ no ɛna ɔbɔɔdua so ɔmɔ n'anim sɛ yɛ o ɔbɔ no wɔn akyi sɛ ɔkɔɛ no obi sɛ meba no ɔsɛ bi nte saa na wɔn deɛ nneɛma no ɔtɔ no wɔ hɔ ɔtɔ wia no ɔtua ne ka wɔne ne bibi saa yɛ
oso one o trans won kwada ba bia da wa ono nya tifi o ko nyina no pa wi o nya wa no ya da bio nti me ba no de on de ahonfa no obodu asa nti enipa oto ne ma ho no owuye na otwe mi pepe na mba nso wuye nipa obade to nioma wo ne ho no so onu owuye no na wotwe mi nu pepe e na obade nso wuye kire se obodu an se obi a oba bia obeyi otu ni boto ska ama no bia no enya no he eno no so wuye ti so obaba de nso awu na obaba de nso de ye de no nso wu ba be si mu bie university ni no do nso ba hu be si sani bra na awuo aha se ordinary dance na aseda no mu eni se me ba no woni sa ni bra na yire no ekon no de ndi nsisa se ni bra ni wu a ode ono das enti ni bra ni wu ye na mpa ono so kofa hyew okọ okay enti nana no ka kire wo se wu sie wo baba na bibi besi die na si maame no ba no mase ba no asem nana no pani no wo mu no ono so twahwe ye no adana ye me baba na ye no wo so twahwe ya ko wo ne ne ko to divine ana hu se de nana no kan no no kre nti se oba no amodua no a kade se ka nana de nana kan se ka esim sa so oboye ni nti nana se sa de ebesi enso ampa so esi okay enti anu asi die enti no aba ha se wasie wo ba na wie wasie oba ne nso awie die na asie ka de asie na mintie bra asem ne so ni nyina ne se me ban efiri mu no na ba se ye na yie ye kura no ti ena me so wo na ukunu no enti kopa besia bra na mse mfa bi so ni yemfa anya yi wo ka kire me se uni sika ana so obusuan fo so oni busuan ni bia ti oni sika nten so me mfa enhye me yem oba kunani no kunani no ye fre kunani de say Akosia Gloria ochre Akosia Gloria okay ndi wo ka kire wase Akosia Gloria say onko pebosia na unsu pebi ka ho ni mfanya ukuna yi ana o ka de to aso o si oni bi na oni busuani bia ntimi a me fa le nhyem yem enya yi no ampa ni amini ade oni busuani wa wo koye ne ho ade enya na busua na akoye ne ho ade man enya abusua pani eye ne ho ade man ena o ka kire o so oni busuadi bra ni kunawu no nso gidi ye me gidi se abra me ba no to fom no no ebidi ne ko akoni edi akoni aba no me hu busuani bia na odi na chi me hu se ni nua kuma se ekura se edi na chi se ene kura de me aba behwe makunta na se okay enti wo kan sa na o kan de so oni busuani bia enti financial ne ya koyem me ye se nya ayima no na am se hu ina ja ye nyina kan etiri pam ho enti bisi e kokoji ye no ekoji se ye koji bisi 250 no utim ne ni nua kuma bi betra mu bi ti sky ye kokoji no otim ne kokoji ye ne ye de bai ye no aye no expenses bi aye bia no ni nua no otim ebi ena ye expenses no yese bia ye ni kwa ne ye expenses no da bi ti koji sa obi a ne ka prenim na nye ono ne koje bosia ade enti na afa de ni nua betena mu bi na ye expenses ne ade ade nyina wo mbi se eno de eduru ho de so ohun se o ska benya ska nti benya bibi enti ye process no ma metobo menkasa me ma wo so na akasa me me adu apie o wo ye sa na wo ha me ye process no kra ye process be say 300 ran was isa enfa bi nkan waji no process no de ade si aye no 150 no ya nipa ba aye na se no kra sa de boy kra enu nipa be 10 waji nsa body nyina so en kra de en de ne ha me
yɛno nkɔnkɔda sɛ ɛyɛ no ɛna ɛyɛ nyinaa yɛyɛ no wie no ɛka ɛba akyiri ka ba akyiri ɛyɛ 80 sɛ 8,000 80 million 88,000 ɛna ba akyiri ɛna yɛyɛ no wie no we say bank for so we buy say yɛba no bɛbɔɔ no bɛsia nti ɔba ne kɔbɔɔ bɛsia firi bank hɔ enti deɛ ma wa no so na yɛnti enti yɛmfa ɔmo ba bɛgye ɔm sika ɛna sɛ nipa mo ba bɛgye hɔ sika no nipa no wawu nti yɛbɛyɛ ne dɛn ɛna ɔsɛ nti yɛbɛyɛ ne dɛn sɛ sika no ɔbɛgye no ɔde ayɛ agyapadeɛ wɔka kyerɛ sɛ ɔde hyɛ adwuma bi ase nti sɛ ɔwu deɛ a ɛsɛ abusua ɛde sika ma no na bisa wɔn sɛ ɛyɛ sɛn ɛna wɔsi sika no ɛyɛ 150 million na kyerɛ sɛ tituo sika no no nti sɛ yɛbɛtumi atua ama no na atwe mmienu ama no deɛ a ɛna wɔn bɛyi interest na afiri so na wɔn de ama yɛtua 111 110 ɛna san ɛne wo ɔbɛ kan san kan etire pa ho sɛ sɛ bibisa ɔbaa no sɛ deɛ ɛyi bank for kan ɛyɛ nokorɛ ɛna wagye tum sɛ an ne kuro ne ne di ho nkɔmmɔ saa nti ɛyɛ nokorɛ ɛnam sɛ neɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ a ɛneɛ yɛmpam yɛnkɔpɛ ɛyi besia yɛmfa nyɛ dɛ yɛmbɛtua ka meka saa kyerɛ no no ɛno deɛ ɔkɔpɛ 50 million ɛbae sɛ memi so mefa bi nsɔ so na yɛmfa nkɔtua ka ɛnam sɛ ɔkɔpɛ bosia ni mu 50 million buy bank for ne deɛ no ɛna ɔkɔpɛ 50 million buy sɛ wo nso kɔpɛ bi na fa sɔsɔ na agyapadeɛ na ɔde saa bosia ne kɔyɛ na saa agyapadeɛ ni ni wa na okay to aso na aka deɛ kyerɛ ɛna meka sɛ bisia deɛ yɛbɔ a yɛbɔ no faako nti saa 50 million na wo de aba no fa na dipakura deɛ kɔkɔ mekɔ menya 110 ni nyinaa ne yɛmfa me 110 no ɛnkɔma ne ahu sɛ do ba kasi oje interest ene say say ene ya di si ho na wote ase ene menu nyina ene koye ene kokotua ka ene ya ji receipt ene ya de betu fie na afedie ya na wie ebuka na ye say ye hu wakotua bank ka na wie utua wie ya no ya no so ka ba ye no tibia wo se edika no wote mu 20 million na wote no first can bra wo se saa ayi no a flow level na ni kru no to ye no mesin fo bi o mo to ye no e ka wo sika 20 million enti o ma sika 20 million na yas 20 million oje ye no wo de tua mesin fo no ka nam se na say ekua ye ni sa na je se wo de ka se untua yasika no bi untua bi na je se mahu se untua na wo 20 million na wo mesin fo no na ka se ska we ni ha ka ba je de na je se e ka enti ase anya adwuma na me de meja chire die te ayameka yes ayameka ya no konkoda ani ya twintwa ase na we afi asonye ti afi idi na finshi ada wie pepepe na se yɛdi ɛfihyia da wi nti nya aka ne sɛ yɛbɛhwɛ ne japadeɛ na besia yɛkɔpɛɛyɛ no ɛhu deɛ yɛde kɔ akɔtua besia no ka ɛka sɛ a meba no na ɛdan no fie no a na ɔsi no berɛ a na ɔte aseɛ no wane ne wate no wama ne nua biara ankɔtena fie hɔ bi ɔsɛ ɔne ne yɛ ne ne madeɛ ni nua me ka chiri kra no one ne tie no kra no ewi ase opam no frifie ho pam no frifie ho se on pese dachi bia ni nua no bi beba ababedi ne yere ni ase ne mani nti opam no firi ho na me ona befa wo ose bra aba asem bia ne ho nti aba sa no na me kan kire oba ne se na se wo waye ya if you say 2 flat two flat and a see plot to say so a see plot 1.5 plot
1.5 plot enti memfa no say 2 flat no esi half plot no so ɛna 1 plot ne nso wɔ ɛna wa yesu flow level no kɔbɔ bank bosia de kɔyɛ yɛ no ɛno no da hɔ okay enti afia somadi na afia wie sese waka kyerɛ ɔbaa no kwan yɛ bɛfa so a yɛbɛhwɛ ne nneɔma ne ka ɛbɛ akyiri ne yɛhu kwan yɛ bɛfa so atua ɛna ɔbaa no se deɛn bra hɔ ɔbaa no se ne kuro se ayi flow level no ayi no ɔdan no wayɛ no ahyɛ aseɛ no wɔyɛ no ɔyɛ ama ɔsɛ ne ba no yɛfo nti ayɛ na abrosan nti we die one nti busuani bia edi enim nti busuani na ne agya eni chafa bia ewom nam se saa okay na se uni eni chafa wom dia o de e car yabo ye no mo fa isi kaman na e chapade no so no mo nche na mo fa dem catch no so dem for sika man na japade no monfa tim ka sa apɛ no ene ha ene onya abedwafo bisia aka ne ho aba ne mi bebu nkunta se ai bisia ne ko boye no huntres ene you know ekusi se 500 5 million 500 million aha and I'm say so me didi trentry no ko ayarehwe no so no ka me boy so na 400 million ni 400 million ne de ene omo crof mim de ne de ene omo ntiase omo betria 200 and I'm say enye sabi ade na kokoto na abontino ayarehwe na me ko musa oba ne se ana mo anam ne tuo nyina no ni kapre badem da ben wadin ni kura ko hwe se de ba bia yekon se ehoyo se enye ko hwe enti de media no no eno so betua for na so okay ne ade esa na say okay onde mo yen sorry enti ya sorry ya pe enti sorry ya pe ni se ade chien Monday ni se me de ba ha se ba sa no obum kwasia sei no agya ma yen hwa de bi sei o de mebusa wo no yime no ano se be ya wo mmere de me pese mi hunu ene se die nti pa na amoaba yanim ha ewu tekefem ha de nti ma ba ha se pa ne se me ba no na japade a waye no oyeye no mo hwe ne de ye manu die mfa ma om de ye so abusia no so ye die mfa mai na so mbi emra se ye ya ye ka sei oje asase full plot baako and a half plot baako half plot no de we develop ya wasi ho no ne ne yere ne mani nyina ate and a full plot no and okoje bank bosia e de be sha ase sa bosia no ne be yere wo a okope ho bosia kutua ye eno ye baako eyi a mo ye bosia e ba ye eno nso da ho enti kasai na ubuma oba no ne nabusua se ene wo no muntua na wo fa kotua wo ho aka fisa nya wo na wo bebo sa ajapade ne ho ka ama oba ne nso afa obu eka ne sen na die no wo no nso kaaye eno pedaka eno no eni ayi bank obusia ise bank fo no eji interest o de memfa no mbem de me pese mi hunu ne se ebra wo ne oba ne nabusua ni hia ye no e kasa na oguma a wo mo se e ka amabonie enti muntia mame na monkomu baabi eno pe na mia se si apa de e ka wan se ni nyina ka ni nyina bomu o ti se 650 abru 650 o de sika sai na to abedwafo nanim bra wo ne wo mu chia ye no ye chichemu ntina me ka na sa se ye chichemu a ye ka bom enti wo ka ni nyina bom no ka bom dia ka bom dia 1 billion we say when you 500 and 900 sani si ena wo ka so muntua 900 no wo mbetua sen Dabi na you 200 ka say e ka 700 ka 700 ti wo ka so mbetua sen 700 ni no so mbetua ombetua 700 million and I'm 700 no mbetua no
ɛno yɛ ɛka yɛ bɔɔ no ɛyɛ na yɛ ɛna ne agya no so ɛwɔ na yɛ akyerɛ no so mfaso yɛ ɛyɛ ne japadeɛ no so mo yɛ dɛn ɛno ɔmo ka adeɛ sɛ ɔmo si ɛno deɛ aban mmra se ɔbaa bɛma wo a ne japadeɛ ɛyɛ ne yere ne madea enti ɛni bibia ɛka yɛ bɔɔ yɛ no ɛna ɔmo twɛ ɛka enti ɛne ade na ɔmo ntua 900 ni nyinaa mfa ma wo na sɛ agyapadeɛ yɛ ɔbaa ne ne madeɛ a ɔmo ntua wo nso wo ka na wabɔ ne ma wo firi sɛ wo wahwɛ ɔba no ama ɔba na bɛnyini woanya mfasoɔ biara ɔba na bɛwu ɛne deɛ keka ka ho na sɛ agyapadeɛ abɛkyerɛ a wo mɛbɔ ka ɛma ɔba no so ne ma mfa agyapadeɛ enti ɛne ɔmo ntua wo nso wo ka na wobɔɔyɛ no ɛmfa ma we anaa sɛ ntina ɛnya me denti sɛ ka ɔmo kaayɛ no ɛne na ɛyɛ me abodwo a kama ma ha enti sɛ si a 9 out of the 900 no akwasua Gloria ɛne nabusua sɛ ɔmbɛtua 700 million ɛne de ama wo enti wo 700 million no ɔnyɛ na wabɛgye sɛ wobɛgye wo 900 nyinaa 900 no kura no ɔmɔbum kwasea enti ɛne ɔmanyɛ dɛn ɔbɛtua 1 billion ɔmbɛtua 1 billion ɛfiri sɛ gyae na kama ntua saa ayi bank fo sika na amfama ma wɔn mu no a kasabri kaminim de ɛbɛsi oba ne wuyɛ ɛdi sɛyi ni ade afe ne bɛ bosom mienu afe ne bosom mienu ade nti na ɛbra saa ka we nyinaa bɛbaayɛ no wanka ma ne yere nante aseɛ na ne ɛsɛ saa full plot no ɛne ɛbɛtɔ firi sɛ nipa wu na ɛka ba wɔ ne wu akyi no wɔ agyapadeɛ a yɛtɔn sɛ agyapadeɛ no ɛde deflate ka na aba n'akyi no enti ade nti na ɛne moantɔn saa na agyapadeɛ sɛ full plot da hɔ flow level wɔ so moantɔn no ama ɛntwa saa nneɔma weitɔ ade nti ne maanyɛ saa sɛ ɛno deɛ ɛni antɛntɛm ɛno deɛ ɛnya ho adwene saa na medeɛ deɛ mnyaa ne sɛ akwadaa no mase ne baa no ɔpɛ masɛm so mpɛ no asɛm paa ɛnti na menim sɛ ɔno agyapadeɛ nti ɛna ɔbaa awareɛ no o deɛ wowɔ ba saa deɛ wei ɛnanom ne agya no monhyɛ ne nso sɛ wowɔ ba na ɔne ɔbaa yɛ agyapadeɛ na sɛ bɛrima ndi nka awu na ɔba ne bɛrima no a woka biribi aka ne wese because sɛ ɔbaa ne yɛ koraa ne kuna awu ne nko a deɛ obɛnya sɛbe obi bɛwɔ nkyɛn a ɔno bɛtu ne fɔ nka woyɛ sei a na woayɛ sei a nka bɛyɛ sei okay enti sɛsi a wogye 1 billion na ɔnkɔ de baabi sɛ ɔno ara nim ɛka ɛwɔ mu no yɛmfa bi nkɔtuatua na yɛso deɛ yɛso ɛka yɛso yɛbɔ yɛmfa bi so nkɔtua ɛka okay adɔfoɔ ne ade hyɛ kwaku abɛbrɛ sɛ ofiri ato nsu ɔno ne yere ne ma ɛna aba yɛnim ha ɛna awia yi na nkɔmmɔ a yɛabua nyinaa no tententen na mpɛ sɛ megyaa no ma ɔkyerɛ mu baabi ɔde firi baabi ɔde ba bɛduru ne bɛtumi aboa ma mo atiefoɔ deɛ mɛbusa no ɛno bɛboa mo amahunu asɛm no nyinaa mu yie sɛbesɛbe ne tofu abom ɔwɔ ba ɔba no anyini ama nyankopɔn ayɛ adom wanya adwuma a wɔyɛ accountant watɔ na asase 1.5 wa develop half ɛno mu no ɔne ne yere ne mateɛ oyusu ne kaa papa ne sɛ ne nhwehwɛ mu na ɛbaa bɛtɔ dwa sɛ ɔdi dwa ɛfiri store bi obi ahu akɔka kyerɛ ne yere sɛ ɔne store wura atwe mpena kyerɛ sɛ saa baayɛ no gye ne nneɔma ɛde ba bɛgya no ti wabɔdua store wura ne wuyɛ no na wɔtwe mmienu pɛpɛɛpɛ na ne ba ne nso wuyɛ ɛde abusua binom koraa da ase ma ne ba a ɔno nso awie university ɔno nso tɔɔ so na deɛ papa ne kaa yɛ maa ne gyidiiɛ ne sɛ deɛ mekan sɛ bɛyɛ a wobɛhunu sɛ kwadu ɛne asɛn enti ɛtigu sɛneɛ ɛteɛ no woammɔ ano ɛde asɛm bɛba wodeɛ nipa a wɔn ne bɔ odua no mapɔnte na maka ne sɛ yie da a yɛyɛ ɔbabaa no yie wosie no a wobɛhu deɛ bɛsi ampaniampaa yɛsie ne ba no ne nana panyini yɛyɛ ne ba yɛ akyere no ne ba panyini ɔtwa hwee
emo no hospital ene yɛde ne kokɔ wie saa brɛ nti na nya ho amamre bi a wɔyɛ ya ebia nkonim de sie okay wayɛ wie ne ba ne yare da hom ɛka ɔbɔɔyɛ tumi kɔ hebaafo bi hɔ kɔgye aduro ɛde ba ɔde ba ɔba ne sɛ ɔsɛ wɔnom ɛne yɛ nɛ yɛnye yɛde nie nti ɛne yɛ nɛ enti wɔde wɔnom na ne ba ne sɛ menyɛ ɔde menyɛ saa da kɔpɛ frɛ ne ka kyerɛ nsɛ ne ti adeɛ no aba yɛde ne duru hospital a sɛne ɔkɔɔyɛ a ɔda a yɛyɛɛyɛ no saa na ɔda wuyɛ wawu akwadaa na wu awie yɛde nkan aboro bosia ne bi ɔbaa ukuru na awu o yɛbɛyɛ yie sɛn na wo nso ne wabusua mu bɛnya aba ɔsemini abusua papa de aduro yi wopɛ masɛm fa me hyɛ ɔyɛm sɛ ɔba na dwene ama ne ho so ɔde ɔbaa yi ahyɛ ne yam bosia ɛsɛ so ɔnom gye ɔma kɔgye yɛde ayɛ ayie ɛka 80 million aba akyire ɔbaa wote so sɛe ɔsemete so 20 million na 20 million ne koraa no mesinfo ɛbɛyɛ afuro level no ɛne ɛmeme de deɛ mde tee so no mede tua wɔn ka ɔsɛ ɛne ɛkasa wo nte so bi menya hwee mfa ma enti menkasa wo de kɔ akɔte furo level foɔ ka okay ɛno nkɔda wɔn wɔ hɔ a bankfoɔ nso aba ada yɛ a moba de bɛgye bosia sɛ yɛde kɔ akɔyɛ furo level wɔ n'asase so enti so awudi a yɛba abɛgye ɔsɛ akɔra no wawu nti sɛ si ɛhɔ na atua ɔsesimo ntua deɛ anagye sɛ agyapadeɛ ne yɛkɔ ho yɛkɔ akɔtɔn na yɛde adi firi ka no na ɔse daabi ɔsɛ okay memam na wɔtwe mmienu sɛ mbɛtumi aba bɛtua 11,110 million deɛ a deɛ aka no yɛbɛtie firi so ne yɛamam receipt de ato so ɔbaa yɛnyɛ ne dan ɛhɔ deɛ ntɛntɛm ɔtumi awura mu akɔpɛ 50 million aba saa de brɛ papa nsa gye na wo nso pɛ deɛ aka no fa no ɔse daabi bosia deɛ yɛgye a yɛgye ne baabi faakɔ enti mema kɔgye 110 ni nyinaa bɛgyinam yɛ nyinaa yɛnkɔ ne yɛnkɔ tua adɔfoɔ yɛakɔtua wie yɛtua wie afe aso yɛni afi nhyiana yɛnkɔ bia yapadeɛ so ne yɛmu nkonta a ɔbaa ne se asase no ne yɛgyapadeɛ a bɛrima no ayɛ ne deɛ abusua ɛbaa yɛ sɛ ɛyɛ ne yere ɛne ne madea enti yɛne yɛwo ne deɛ yɛanya hwee ɔm se yi prɔto no ne kokromoti koraa no munya na ɔsɛ na ɛne ɛka magyinagyinam nti yɛbubu nkonta to nkonta soɔ no na kyɛ sɛ wɔmabɔ 900 million ɛna de akyerɛ wɔ mo ɔmo se daabi ɛne yɛbɛtua 700 na ɔm se daabi yɛgye saa 700 na ɛnyɛ ye na ka ne koraa no 900 ne koraa no sɛ baabi a akɔduru ɛyɛ saa mmaraka wei na mo ne meka paa deɛ a ɛne ɛmɛgye 1 billion kusuu 1 billion kusuu ɛgya nyɛ wasɛm no nyinaa nie sɛ mɛwo ne mfasoɔ ndi ma woɔ so deɛ mensa ma mɛbɔ saa ka wei ɛmfa mpere agyapadeɛ na wo ɔbaa onye ntaa wani ase nti 1 billion tuama me na wo deɛ fa na tena wo baabi na no asɛm nie enti adɔfoɔ nkɔmmɔ a yɛbɔ nyinaa ne tɔfa bɔ no emu nie na tɔ de bi a yɛ asa asɛm wei meka sɛ woyɛ bɛrima na wote ase sɛ wowɔ bi a mɛni obi akyi ɛma wo maame bɛyie eni obi akyi ɛma wo papa bɛyie muntie sɛ wowu nna a wo papa ne wo maame ni mfasoɔ wɔ so ɛma mɛma no enti wote ase yi sɛ wo nsɛm wɔ bi amanfo jai saa adwen ketewa bi na yɛkeka kyerɛ wo na wodi akyire no nipa na onya saa kokoduro ne ka saa asɛm ne kyerɛ wo no ada na onya saa kokoduro na bi na ne de ɛsɛ so yɛ de bɔ wo ban no wɔnyɛ enti so ntumi nyɛ na yɛ ntoto no de bɛba maame ne wo papa ntam a tu hofo na dwane na de wo yɛ no yɛ maame ne wo papa wate na wanhwɛ yie na wuwu a yɛ de PND simra yɛ de bɛgye wagya pade a maame nya bi papa nya bi na kyɛ sɛ wɔn nso no ate agu kwa Dr. Mankwa akwaba ya ja akra o to say awo tumfo nyankopɔn na dawro ma me ho yɛ pa okay ɛna wiye yi yɛhyia ɛnɛ
ɛyɛ na wɔtwe no ahyɛseɛ kwasampa da yɛde yɛ adwuma no na ahyɛseɛ ɛna yɛ dwoada ti da biara nso a wobɛhyɛ no ɛwɔ ase o ɛwɔ ase da biara wobɛhyɛ biara no ɛwɔ ase aseɛ ne sɛ sɛ yɛyi a yɛkasa yi na yɛde yɛ adwuma ɛwɔ yɛ nabuo mu Ghana ha dwoada ne hyɛ aseɛ enti sɛbe obi tu anamɔn na wotumi te sɛ awurade fie Herbal Center ɛwɔ hɔ na ɛboa adasa ne nhyehyɛ bi a wɔyɛ wɔ na wotwi mu no ɔde ka ho ɔkyena ɔpɛ baabi a wotu na namo akɔ benada onim sɛ me kɔkoro no mbosie Red Park ɔkɔ awurade fie na wɔba awurade fie a wɔba awurade fie yi ɛnɛ bɔyɛ nkɔmɔ na kyerɛ yɛn deɛ ɔba awurade fie hɔ a ɔmmra no ɔmɛyɔ ɔde akora bɛda ase no so deɛ mɛkyerɛkyerɛ matiefo nyinaa na mɛkyerɛ me yɔnko bi yɛfrɛ no Ata Steven o man kranso poposo okay ada me ko ma no ko pe no bi mame wow na bi me ka se de aduro ne nature ni internet de me to ncha ka se me ko e no no so na power bo no wo de redu asisu no obie ni kumu ya wuti utek wow ti me ko ya me da me ho di kire say doctor me kra ma ya ma dwese me ba o ntini o fa boto a wura ho ana kudutu ni ahini ni ade mpe bi ade bre me no so ma ba ha de ana so me fa akonya we so na mechia no bebre se awurade nyankopon so nhyira no na de oyi bia awurade nhyira no na ya transi da bia se onyare de ya kan ade ho asema obeka se doctor fo mabadom de omanum ebi ne ka se abibiduro de nyankopon de atum ya de no ni kwase ye po se obi ko hospital nese wo ye ne nye yom se kokopa abibiduro bi na ede na ye mo hu se enu ni nyankopon na nkasa ne nsa no nyuma na atetefo no mdi sanyade etu yade ase no enti akora atrasi na me da me kire kwan me si ni baabi okro no mbosie Red Park ye kumasi ya akro no mbosie Red Park ho na ebutu aye di edwuma me de number na itu dwa me sole a wo office wo ha wa amane no wo de frame a mefa na me no watwetwe nkomo number na 0241 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akora me se da bia mintimi nkasa enya etiri ho good ti ade de da bia me kase kumase ade me mfa hwa me ho ba wo mo ko ba bi kwaji nuro nyina no mba awurade fie ba center no wo mba otumfo nyankopon din ne nko anti eyi ade krankro no firim so enti wutiem na se wo a wo ti ade me mpenketenkete me persevere one power se dem de ni ti ya ne ya wa ya enko no saafo na mehia wo mu obu a wasemi wo ha asema pampa mu hyehyeme obu wase bibi ni na mitrim obu wase mitini ma midududu obu wase maso dwa me gagaga mehwefo ma asema ni yiagu saafo na mnom twetwe nkomo no wodi abura awurade fie Herbal Center baji aduro nwaso ni bi saa ya duro no nso na obi akora obi wa wase mehwe ade a mihu ade ye ase ade ni obi gyina wase na oye mienu mihu nipa na mihu nanim ye efoma ye metententen manisu ya mehene manisu twa nkyene obu a pressure wona nini so glaucoma ana etesi wani so a awurade fie ne yawo adu etimi pipa tefri nipa ni so wo ho atwanse wa enti wo a wo aniyade kranko de brabaji aduro nwaso ni bi obu wo nso wose maso ya meya masum ya meche masum tutume ase bibi wuru ase yehwie nso obi agu masum wo a wutie me na awiei nyankopon adom doctor se wodi ato no atie me ade Herbal fie Herbal Center emu aduro nwaso amana tuyade na firi ho akranya no nko obi wo so kasa enka wona num da bi omo se woni pani mom nyina so omo hu omo mba mom yes doctor se omo yam bia me mo maduro bi omo di woni pani wutrim na free eba enti wo a wo fi se enka kasa wo num ni de ode Herbal fie Herbal Center wo mam di bi komo maburo chire nyina fredi adanse se doctor aduro di ano odin na mom krudi kumase afo na ase Ghana afo obi an wabaji aduro ni bia wafuna ka doctor aduro di amwa me da bi da yenim aduro na ho odin se de aduro nsi sa yarewa entem so enti wo a wo tie me ade o se enka kasa wo num anaso bu won so wase enka ne bi wom nipaduam ho a na etuba ene oba awurade fie Herbal Center ye de dokono hu nsuo ba de ka ho menka ye de ma adware ya ni nyina betu akọ na nsa na obi ba mo ma ni bi ade chen no ofra media dance se ne hu na na etu na ese yi ni nyina agyae oba awurade fie Herbal Center o re nipa mu ane ye we de ho ani
sa ne aboye hwene atade kura ankasa ono ankasa wo se doctor me ro matade kura se wa me mi twamotimi wo me ya enka da bia bi si ye nware akola ne ye ni ade bi nso won so ahunhum no ye de ye be ka na ye kan se obu ahunhum ne de kakanyini na asoa no enti uba na se ahunhum dia ntram ka se ye de do kono na ya no ahunsuo no ene ye de ade fra na ade adwura wo ho de dwura ho ba ko pe no an ade na e be ko enti se wo tiem na se office wo ya ade sa ade ambo so a tutu mi kabla wradi fie ba center doctor enadwo ya adwuma ama bi kura ka kire kwa kotoa so ba kina de oba ye to sa ntu de abla wradi fie ba center ba die dro waso ni bi ye hona me si yam posa be posa muna mposa aduro mo bi dware ama ja pie free ni dem me posa aduro mo bi dware wo tipe pampempa o pie na ne prona krado ni da no sei ade a che na ne kwa ahono ne ko wow nipa no wo ye adwuma ho a nipa dom wo mbana no odin enti se wo ti awrade fie ba center de ba he ba spiritual ba na hu nsem bi wa ya na se bi ya onyame suma hintasem nya ni nyina na ebetimi ada na di a kire nipa wa afidie we so wo de oba na wo ba awrade fie ba center mitimi kire obi akwankire ya news ka ya de de ba ya ba news ka ba me kire kofo we de ye free enti wo fu na se office o ye nipa na ato na no ma bi nkoye ma wa wo de bra obu oba wiase onya sika kase da to bidie nko o de bra ba wo spiritual mother no obo ho ba no guardian engine be kire wade ade be ma na aduana be ya ma na die ya ono nko aso betimi adi aboa ba ifo bi ntimi ma obiem tumi bi antimi nsori ntia obiem ntia wade fie ba asante tena se wie ya wo hawa amane afabla obu ase misisi eya me ya yaka uchepa kase na wa no emututume wontimi nkoto emfa de wo tena se ano achia ne pa wo de bla wade fie ba center ye wa duro ho ye hu mu duro ade sakra ne se ya de ye hu mu de asa ya na ejai o ho ye de be ma bi nsu ma de awasa ye be ma bi ma de asa na ma bi ma de atua entram de mse da bi atokro da bia no duro bewura ama na ye ya so na de duro gum ye ne de duro gu so hwimu de duro gu wonu mu duro fa no onyankopon mi so be di afa obani afa ha nso tumi de duro so ye de efa ho na including oba akra mo ma duro kwa ha obu anu osi akwa wo no so wa ya ontimi nwo oba be mo duro mo akwa ha onya kwa ha wi a osi akwa na ha ma ntimi nwo no ebe pai bo pa kan efuro ko mo sa wode na mu nyina da ho ye be mu waduro nwaso me se nansa wo ma bi ba mo no anya 54 years wa ba je duro awo wow ya wa ha ba ho ade okwa me se fasika gu aha na se ka won sam kire wi a tibi fa ko fie fa ko sa boso me so abanyim oto wa de bla wrade fie ba center ya de anya da bia me ka ya nature afidie nsa ya de tumi ni wa ha ba mu nyankopɔ pona ni mo nyama uhunu fi ba ba hin ofi na bodie mu na ade awurade abobia me ho ha ba bia me so de misika dua ne si wo no me ho ha ba me ho ntimi ho ba ho me mo ho duro odu obeduro na ka se ho afu a uhia duro nso me wura ho na makote de abro nature enti so utie mi na yo ba na se breast cancer da so abra awurade fie ba center ye wo awurade ba ma ho enu fom bi wo kra wo adu de horo so abo se na mo ani yigu fom umpo opede ye hin aduro wo ho da bia na da na meka so obi yafunu ya ne ya wo kekam me kwa kurasi wo mu ya me tie aduro mpo sa na mde gu kram na mde skatu obi no me ode na asi ne wo yi na ya ne nipa na sore me no ma e ya aduro tumi wo bancha haba mu ene ye de ya na ade no ma ka ho tumi abancha ewo mu no bancha duade bo okra anya nipa bi o be jimi achichidi akra wo se na chi ade wo di si na chi na asi fom yankopon de adum ye nye da bium awurade achi ade ba na nso abrofo ya da bi om ya abrofo yi om di nura ba ye de sa ye no ma enti to na so wo ha wa mane abla awurade fie ba center bra ne mu oduro wato asase obi eji mesi maji uma bi fia ma no tafo da bi om wo se me ho ye no nwa ade a me ye na de kuto no oduro ne ye nipa kro one ne kan fi wo se no anu si hu bi awurade fie ba center tumi ni ahode nyankopon de amaye enye se ye mem ya battery so ba ya adum ninti da bi am se awurade nyankopon ne sanyarewa ema ya ji hu skadie ona keka ntini to ato aso no ma no mpeki kan si ani ni wade we de kata aso wo se hye nkom na enya adwuma ntu ba awurade fie nti ya we fra awurade fie no odu wo hard wa ma ne ye ba o twodi ampo nyankopon na da woro ma ho beto me sad number na itu dwa me so da no afre me number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 0549 20
20 66 33 33 Esa akra me den kran na dwe obi sika ma no adwene ho nipa cross won tiase sika no ada akasa CCS enso ye den kran ankasa agi nipa sika ma no so de office obi do kana de waka no fam am se brawari fie ba center yetimi kra de kosua ne makoyira wa na ye de no ma bia ka no so de ba ju sika ma wo ba brawari fie ba center ye kire wade a wa ha wo nyini ba ko ya bo hu tumi ni ahode yankopon de adai e de ahyemu entu de oba brawari fie ba center ne se na wo de wo ha wa mane obu a so ba wiase woto ade a ye nto de brawari ma tugu misu ni bi ya haban enye bibia be posa ne de amana de adware okodwuma beto obi nso aya de atia be ma de kube nso ne nkyine ko hwehwe go ne ya kire do be ya se de adua na oduade bo ne bi be firi ho akọ otu ya de brawari fie ba center he ba en spiritual yes spiritual ka obi nim se bia e bosom da bi onyankopon ya spirit nyankopon ya honhom enti honhom ade ya mfo ya ni hunu wa obi ya no wasemi hu nyankopon da e bia da ya sumu ni ade hu nyankopon se onu ogina hunu krampa wontimi ntrase enti sa so pese wonsankyerani sima wa blawradi fie ba center ena wo a wutiem na atiem ye se suro kwa akwa tofo am se ho ne yewodua wo a woda ho no yedudua ne hye onsam se no asoro agina ho ese akram se bo siefo nyina agimidi wo mum de da fom nyina mepaje wo mu ba bia mponke so obi na wo wani munyam woni krom me de meje ni munyam no wo enti se suro kwa akwa obi atofo ma wutiem ade bra obi obaba ne de na ya huhu ya de eno ye bepusa nuru ama no ya kire wa kwankyere no aye wo ye wie ya na ho atọ obi okro oba na obi dinachi waje aduro na no ase no yehu ni se be kire wade amwa ya ansa na wawisu aduro no enti se wutiem awurade fie ba center de abibiduro kroje na me no ho me metra me twantro na aba asem ehu we oba aduro no obi tiwa na no pe ama mbi oba na aduro no masi ma uhusu kama de ama no obedi adanse enti yensi aye besi yamposa aye posa yanyama aye yam wo de so de betua de twitwa de betutwi e bibiduro ne e nananom de ne edi akire enti so wo tiem na se na so wo yefonya de ablaba de air condition ni bi yamma bi na yam nyu omo a onmo yam dwa won no mumla bajibi na ho nto ebu bedwo fom ana wo mu nso ampompo bi asisi wo mu pa ye na enko no ye frɛ na bɔ saa ya de abɔ no wo de se bi aka na se nya so many years kwa de blawradi fie ba center ba gie duro nwaso no bi ya de ma de afakransa ne asa akire obi aka ho umpo mpede yen umpo wo pede yen ye nduro no dɔso nti emfa duro nsie wo ho ana de ebehu bi anso ye sa aka obi okro de ya de ba isma me anya ho adwuma ade acha baji mu ade ebehu bi anso ya kwankira ne akire no afa ho adi no akɔwa de ho atɔ de me kire free enu nturum se de ma akɔyemfa makwa no wode ma akɔyemfa makwa no nya nkire se meme kwato aduro atotɔ no ma ba ho adwuma de ma akwada bi ba de mehunu de mintimi ntɔ ma ama ne nyi awurade asem ye nto enti so apoje ne fa ho di awurade fie ba center obu o se mi kotodwa ahono we bibi enye ye wa awurade edi be fa de ahono nsuo ginam na atwe nsuo no ko enna na adam kan nurse ni bi ba ye wo ba me so ye da bi am kondem ya fere won so ye wo se ye twa na aba bi koto anka hin nam de ayi bi ka me de ma no de wasa so ne nsuo na atweko ntu me se die hunu bia de san yaro ma ne ye me won ye de fufufunu sa yade akese ye wo wo de wo pede wo de bla wari fie ba center nti so o tie me na so o tie me na so wo ho na so ofise wo de diabetes ayew wa ya na nkwa wo de bla wari fie ba center e ba mu waduro ayi de so 1 week okay ube siu da dema mo so bu ba ma kra de na diabetes kan ya de asem omobo ne me masam kra asa free yansa kra uso ma na atiato oban be wo so anya aduma o dia brama mu waduro ni bu ho na abepem agwagwa ni bi wompia kira kwan no si ye ni ba bi o kuma se kro no so o kuma se kro duam ha na so o kaye tia na wo ba o de so wo fo kro no ma francho ka o fo aso be si kro no station wo U10 so atuma kwa nwa bank nanim usi ade cross kwano o cross apraja fo bi gina ho o de ebuso so o mu nchi obosie taxi station o kwa do ka kire o man se o kwa awurade fi o ka se ho na yaresa wo o mu ba asundue kwan so ntimi sa de number na itudwa me sori afreme number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 0549 20
66 33 tu tie me na me ma obi sasa duro dware o na sasa bi tata oblawrade fi ba center ba gibi ne ampusa ma na fa dware odi ya wo se waye bibia do da wo so da ya odi obi wo kra no obi wo kra be da kra no obi ni da adam ma bi ba ma no koto praye mo no me kira na kwantode ye prapra ne mpaso no ano amom na nsi wo bi wo da no wada na ne ho ato no so odi officer wo bi ti na be da ya oblawrade fi ba center ho de ope Margaret money ni be ye bia ma normal hodo ne ye ne ho ntimi nka ni nyina wa ha obi kura de ye kakra obi ka se ye bonsam so ne ye bonsam ye onyankopon ne ba e wo awrade di mu nti amen me pa chao miti Dr. Mankwa ne noma no so miti na mede amount miti Dr. Mankwa ne noma ni mu na mede amount eye 0241 09 3915 0241 09 3915 and 0549 20 66 33 0549 20 66 33 when you nya sa number eye Awurade fie Herbal Center say ya me no ka say the Dr. Mankwa sorry enti jaso frɛ no de wonte ase no papa no wonkyire bu ma wo na wonsunyu ahoto aha ye 102.9 aha ye Otek FM so ba fidie no na hadameba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Herbal Shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De medisi wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 020168717 FDA age adwadie nkratoyi atum Dr. Time daso menya udenie we kikim abna na wo ya yaro fa here medimo for Herbal Clinic asani nyina medimo for Herbal Clinic Dr. Time daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton menioma yi o wasi be mastroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo nsan fa no yade mebiu apart from stroke yare a otumi sa ntem kra no awo nso otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kra wo nyi sika no agye se nyinsan na bawie ansa na agye sika enam so ogye ne hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no so
wudru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛhyɛ pagya no mu ebe pagya no mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ abuakwa agogo Corpus last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hɔ obi benya wa na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde epua bɛɛma ne hunsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sɔfo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bi a sɛ wotafre ho a sɛ yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch bɛn na wokɔ yɛ no ahenema kokɔben a wɔ bɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jompa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba kokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma ɛhɔ nyinaa wobehu wɔn ahodwoda aban heyɛ mi kɔhɔ sisie we di opɔnkɔ penentem de je wɔn number se ka ho 0244 299520 ɛna 0266 432210 sɛ wa kyerɛ mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ena nso biem time heba me hye ya me kan se yi ba akun ani wo yi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me kasa me di one dance ya heaven ena de mekɔ akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de wo ma akoda nofo
ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum Perfect Star Entrepreneurship Training Basu Kumasi Heya Cultural Center and Ebekoso. A 2 days intensive training. Date near 11th October and 12th October. Mankesimunso Ebibekoso Ewo Batampa Entertainment Center. Date near 18th and 19th October. Bra, New Swiansa Numa, Nemwaya Brabo Nesi Council Emra Ibuto. Registration fee near 50 cities. Training fee and so 500 cities. At the form cry. Isanuma who will be Swiani Bine. Homemade charcoal. Yet so send your bit my BDA. And now be CBDA Ewa Waufi. Homemade incubator, cocoa butter cream and lotion, cake, meat pie, shortbread, emulsion paint and oil paint, organic weedicide, fertilizer, Azuma blow, washing powder, fruit ice cream, honey making, war, snail farming, mushroom farming, alata samana gel, bridal fan, parazone, after wash, and no ma bebre ay keka and until 11th and 12th October, Miensia wo Kumasi Cultural Center, near Swiansa and Yuma Mom, who performs Yibia Bra radio station in front decks, and as a friend Matrufu did this way 0537 681 737 and answer 0243 299 938. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya yaba. Aha ya 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no na wasungu so a. Ena wiei utie, ena wiei show no live on Facebook and YouTube. Owura kwaku abebrese ene ne hokani ewo yanim ha efa ne bawuo ne ba ewu achi nsem ene sesei ne ba no yere ne busua ene ono nso de ne busua nsensem a aba wontem hyade nso se enkobo edikan ene yekobo ye no na mabedwafo ebebam na de ontiasie pese obusa opanyini anase ne yere no mama onkwan ama webusa na enawia yi awodade mu ntia nkoma wo ye fra Mrs Trudy Afriye Ajeman. Mrs Trudy Afriye Ajeman, Netherlands abuchiman ni mu ena obapa owo na enedai wanya afeko edi aka onfie ho wa wukunu kuma critical eni wukunu eni abusuani nyina se omao happy birthday osre nyankopon ni shira eni ne nkwa husan se enawie enkan ena mekanfo MSP 30 ya enonso eye edurunwanwa Ultimate Clinic for ene de sedru wi aba ene uyoba na wutie me na sebe o haw ewo wonsabuo mu a akwanya no aba ma wo onso wo brenie de hia ne se obema na aboto na baabia yetonnuo ene wiei wakọ na wakọ kase ope MSP 30 sedru wi ena wo yoba ubu wonsa na yawo nko na wote oyoba unsebuo mu no enyina ene eba na anu a ekina eba na nsa to de bi eba dako enhye dansisi so enuoma ya eba wo unsebuo mu no wanka so wani nye ho eto de bi kura wo unsebuo ne kura ma unsa do kura wuntumi mu enu obi nso wo hodmo a wabu no sebe emoja eba na no ohye emu otu eye heavy onua enam sa yo so ma sese ya kura ya ka kire o se wenya hormonal imbalance
ovarian sister bɛka ho fibroid abɛka ho enti ama sese ya wo na wo pɛ de kra no ɛma kyerɛ sɛ enye yie kɔna kɔpɛ MSP 30 na nkorrect dia asɛyɛ no die nti a onsebuo no ɔbɛ yɛ wo ya ɛba nneɔma bi na uhunu ɛma kora anaasɛ ɛya wo a wotie wo mu no ne nyinaa na nyimfiri hɔ na nya wa hotɔ wokɔ baabi atu aduru bi abenya bi na emom bibi nie na wonte ase na apɛ sɛ ɔno yɛ discuss ɛfa sebe omensis ne ho a yɛne ankase yɛ number ɛyɛ 0541 72 7818 0541 72 7818 ofrɛ saa homa wo ya yɛbɛgye so ne no akasa na deɛ wonte ase de akyerem awiai Abapa Mall enso yɛ biggest online shop ɛna awiai a wutie mi sɛbe eto de bia tena ufie na didwa enye bre bia na wu kru kra na waba krom wanhwe ya krom ehu obi abetwa o bag ayi usika kɔ wanhwe ya tutubotomfo bia betu botom ni ayi usika ni de kɔ sa de su kɔ fie sese wuti fie a wa obetumi ya di udwa me ya de abrewo ni senti ne se Abapa Mall aba na no very big biggest online shopper sese Ghana ha adwuma wɔno mo yɔ ene moa wɔyɔ de bo adasanya asem ketoa na de atie nie de ewu hia bia wo wiase ye wodin obi sɛ me pe TV na to brand say inch say me pe tape obi sɛ me pe watch me pa atade a ye hye obi nso sɛ me pe phone tap say bi obi nso sɛ me pe kitchen neoma de ye de ye aduane blender ne cooker stove nom ne nasefo no kitchen bibia wo hia wo kitchen bia no eno nso ebi wo ho obi nso sɛ me pe neoma a ye di nnua ye bi te sɛ mpa nkonwa nom ne de keka ho obi nso sɛ me pa Abapa portable washing machine eno kra de ne bo nye den eye 399 Ghana cedis me pa chaw ni nyina no ba bi a benya bie eye Abapa Mall enti u use phone na ye iPhone anase eye Android phone a ubeko Play Store ana App Store na wa download ye app no Abapa Mall na wo download wi a onuawuram na wuwuramu a enuoma de ebi wa hapa ade bi a wuhia de bi a pese oto eya Abapa Mall na abenya bi ba bi a wo bi a wutu aka ye de wa de bebrɛ na wuni phone a wo de be download ye app no de a wo be gye number ye ne use yam no wo be frɛ wo be ka de wo pɛ ye be bɔ de bo akyerɛ wo ba bi a wo bi a ne ye de bebrɛ number no ye 059 338 6133 na 059 339 1848 yaso ye na ankasa water for 3 miles Sakasaka Park na ubehu ye Abapa Mall download na yeninkita ho ana behwe wani so ade wa abapamall.com okɔ.com de so abapamall.com a de make nyina no ubenya ebi nso na wahwe ewa ha na makamfo de fearsome 3 enromiensa sesei Eboa Ghana dehye the fearsome 3 Hepa Plus Pavi and Plasmos Sendromi and say the Cabo Mienya fearsome 3 no Hepa Plus Pavi and a Plasmos Sendromi and say and as a winya bi na se ono no moa onua eboa ma oni pedua ni gina yie eye enura eboa ni pedua no build well-being no se wodwene well-being ne ho ma ni gina yie a de aka nyina ayɛ mfaso enti na wi awutie mi ebi a wonsabuo mu nye stroke yade bi aka wato ho esikyire yade etetew eyemojabroso obi ho asrade adore no ni ntrim enti ne ebi a nani achi nko otumi se ewoso saa obi hu se na no soro no na ewoso saa ne hwene efa no na ewoso saa o problem wa hwe ye bekọ akọfa asem de abrewo pe aduru a obenom na ebebo nipadua ne ho ban na se yade bi wo mu a ntempara eyi na frim ama onipadua no enyane na hoto obi ohon mo se me kura de sese matenka kura ayira obi nse sese ma yemre kura wo mpam obi se infections bi ena etete me onua ba onua bema enuayi Baby a ye toni aduro wo Ghana ha bia no se wuwuram na obodini a obenya bi agidin enam adwuma pa eyenti Hepa Plus Pavi
ɛna plasmos ɛnuo no yɛ mmiɛnsa. Power to you. Your number nie unti bibi ase afre ye ma yen kasa. Eye 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898. Ofre sa homa we ya. Ebeneche ba afo ye ne aye sa nuru we di aba. Ye beje osona de wonte ase bia ne akyerem enso ede amaw. Aba de achia me. Akra Asem Beba na wope so obi so opanyini kwaku abebrese. Ayo. Ese die ne ba be ma no a wawu. E kire nsensem de ekoso na kofa nsem de aba. Yo. Akra yako. Akra me ho na me nu ni nkomo kakra. Okay. Ebram papa no oba no te ase na ne ntam te sei. Na me ne ye free pa. Na ne ye free. Pa. Na wata ne udi ne yire ho nkomo kakra. Ebra kakra bi ebitwam anu enche kura na wadi benya ni wuo no. Di asem na no kafa ne yire na ho kire wo. Anya ne yire kura asem oka obo me bayi. Oba na wafiri mu no bo wo bayi. Obo me bayi. Se me na na de ma no bo bayi na se na me kire wo no. Woni ababa bi etibon eben. Na ababa no so niku miyonko pa no na yene natia yene di agora na wode ko ware sa baba no nti na am se nam ne kunu sukra so nti na me ba no nya sa asase no etoye nti so miyonu so aya ayonkofo nti mi sori a mi kofie ho de koye adwuma o baba tu a onu me ba no ba sa ababa no otumi iska ade ma no do pekase wo nyema bia wo yema no na adwuma be na ya wo kwa koye ma ti ho no ma mi hunu ho no adwuma me wo so ko fie ho koye adwuma fie ben me bani fie o bani fie ho me bani fie ho se me nam si ye si dan no wo na hwe so esima o ba okay afi ko wanim to aso firi ba bia o ma ba yo ni sika ma ne ye aduane ma no to aso ye aduane ma no ne nyina dide nya kam nti emu a na oni be ba no ene sa ababa no enya akasakasa nti omunya akasakasa no na ka me ba no pese me ne sa ababa no yede eya aka na me susu miti onye me hwe eti bisu miti me ne nya aka nti se me ba no hu se me ne baba no eye edi nkomo na mo kasa na o se me na maton no ama baba no nti ne yire nti me mebe ifo nti me na me baba na bom ana yeye no na kasa na wone oba ne nyaaye no sa awura ne nyaaye no na fa de ho efa o se asase ne bi ena sa baba no so ayense sofo ba ena o fa asase ne bi na no o yeso mpaibo nti o yeso mpaibo no ena me ba na ka kire ne se so ba yeso mpaibo a emma on fa twene sumense mameye ne mo bi so obi fregi mo ba no wabre yes a omo ye ya ontimi na oba na de sa etwa bi ma no etwa bi ma maame na no yeso asori maame no na ko ye no so obo na amane no ena o ma na kwan se o ko ye anti okoko ye no ena hu se sa di no aye no onti na na edura na adwa no de ntwene kinkiri ana o se me ya na me de asase ma onti ubetima be bompa na emum ntwene ne de momfa ma na me na na me anu nso no ma oba no so ne bufuye tutu ni niema nyina so ye de ena wo de ko ye atokona se ye ena wo se one na kasenti wa to me ne kasa de a na je se me na me ton no ma sa ho no na be yibo no ye de be mu e ba ye na okay endi efiri ona ane ne kasa na ane ne nkasa me ba no oh me ne kasa na ane ne kasa me ne kasa ba so ono ofra me fa ma jiso ba na nti se first no die ne besie se won kasa ye no kan se ebra wote ase ne kura wo pamo onua no mu nyina afiri ne fie ho se ma obi ansi ho ase dai die ne sie ma asa asem ne bae oh ano dia se ole to ye nyina nim se satan kra no nya ba ye ni nya mai de nti no wose ne nyina so ne sei nyina so se efie ho no mu no efie ho no aye no ye ne one ne yire ne ne madia esa ni nua ma no ba ho a o me ne yire be ku
na de kasa aba oni na yire na ntima o mo nsi ho bi mo bi ama na de na wayare no pani na won ka se ene wono so woyɛ ne yire ne dia sɛ wabie wa no aka sɛ unu ama mo ma wo nkyɛn sɛ ni sɛ de woyare ye no de ntina mo so man ka sɛ ne yire no nso mfa ya akora o san ne abrewa kɔhwehwɛ bosia ne ade ade na mu di akire sɛ aye abrewa ya ano ka sɛ mama yɛ tu minsuru na o yɛ ni a me ba no bɔ mbe yi kura me nya akire di na me kofa no so ne yire no ana fa afon afra me sɛ oba no akɔ omura hwe santanse run about nti na kofa no ko hospital sɛ emoja mu odunti na woda wo na sanete wɔte ase no yi wo twetwene ɛbɔ wo bɛyie na nso ɛbra wo yare no na wo tena ne ntena sɛ emoja mu odu ni nyine mu no opa me kyɛw wo yare ye no mu wo yare no nti me sɛ nimu na wotwe pepepe na odi bewu obewu no opa wo kyɛw ansa no na ɛbra wo yare ye mu ye den no oda hɔ no wokɔ ye no wanka sɛ me a wabɔ me bɛyie no me a na masan ba wo ho a mabɛfa wo aba hospital sabre no omobo okay no omobo afi yenhwe sesi a na oka bibi na menua ni udi nkomo no se na 100 no 90,000 na wonye na obeji 100,000 yenka ne de no 1 billion and ya wogi wi a wakoma beto yam ama ajapade odie yo wa ma oba no afa ana se bibi san wa kire bio bibi ani akire otua de a asase yo edan yo odie yo onfa ni se oba no enye niye bi a ono oye kire me kra se ka hese no kra de na ke se onfa na do ye na de kra no okọ te se do tua sa ska ne ma wo de a se ka mabo ska me kan ye ka Matias ye pa ntimi fa nche no enti otua ka ne wie de a ni asem dia ne se nke so ka se won tua nso so e ade se ne brakwa bia se fa so ade so yenya di efrim ya ne be fa so okay akra me da se okay arofo ni ade hye enawie yi ye bepe oba ne nso aba ahoma ne so na ensemo a ne nsewnom ekan sebe se ekokoba se ekabo eba obi wo achi a se wo bibia yetumi di ko sika no ne age ne ye de atua bre ne so a ne ye de ama sa ankwa ankoba saa yetumi ka se ne abusua ni nyina kɔ benkrum se ne ye nton na yemfa ntua ka no na emom sa ankwa ankoba na se ne opanyini ka so oba no ne nabusua ese bema no se ejapade no nyina ye one ne made ade a se ka bekira ono mo anso nhwe no ono muntua na ono papa yi ono nso ne nabusua entena ne baabi de owoka enso no na emprempren nyankopon ya yadom me kwa homa ne so na ababa wa akosua Gloria mene na bonkomo akosua ba ha eja eni ohun te say akos erade adom ne hoye amoso yanso ye ho ye erade nyankopon ya daroma maame bi ni kunu wo yanim ha papa no ye frɛ no kwaku abebrese unim no ipatwan maame ne nso de Dora abebrese ono nso unim no ipatwan unim mpanyimfo e wo kwan beso akosia ipatwan opani kwaku abebrese ye masedema ana ne Dora abebrese se de wo kan ono so ye maseba okay ene empanyimfo mienu wo yanim ha na won mo asem a wode abeto yanim yi eye tie ni se nti ne se ono mo ba ya akere ena na wo ware do yare bebo yawo ema yade bebo no ano ohye ejina nichi yade ne na momena ye refer no de ni koji yade ni friji yade ne kwa agogo nom ne de keke ka ho ebe wi ase papa ya akora kire se ono nso chinchini ye kwaji nroba nom ne de keke ka ho ni nyina anya yie ba mu wod ne nsa nwunu abeto be ma ne so wafa ne kɔ ɔfa ne kɔ ye no de wo ka ye ne se ɔmfa wo nhye ne yam ewa yiyo ne mu ɔde wa hye ne yam
ni nyina na wo nso huni timbi afei ya ye wie bank fo nso aba se be ma no kwaji loan e de koye na saase so adwuma ya gisika no enti obusa wo ubenya ukofa 50 by no se da bi se ye bo besen a ye momfri ba bi baako enti sika no manya enti ka hu bi ne enko mo koi kotua loan no e de ma bank fo egi receipt afia so ye bebie be ma eja pade so na ya hweni nchi se die inu oja wa akiri oni wabusua sore se edan a be ma ni si ye woni half plot so asase one plot to edan ni mu fro level no aye wo so eno de eye wo ne omadea no wose okay se wo ne omadea ende enya problem na mom me nso maboka yomu besi bosia wokobro ye enom ne de keka ho na sika woka ye no oni wabusua ba besia aso ka se mutua efa bi yese eho ne kura ne koye 900 million eno wose da bi mo ka se mu betua 700 eno no so se da bi ade ne kura se kura no obubu nkontato ho ye no aduru 1 billion 100,000 enti se wo ni wabusua tua ma ne de a ne ba no ono a na wo no tete no de ni duru ba bi oduru ye ya obehu wo ware no enti se ne ba na ye na chi ade na wawu na wanya hwe wo ma fa na emom ka wabode oje akosia onse wo no masem wo de aba mani madie wo sempa yo menko ame sempa papa na esia de kakra mesre wa ne se ka obe ma kwanya na me so ma ba ho na metimi abetirim se de asem ne tie adawama okay mama ne da mame emfri ne nkosi ya wada wa chusu da baako Asem Beba Dabi oh me china kra china mo ba mame ne da mo de be mame okay eni tie uku adanyambo a bra why me pa say you but adia baako we de ya no ane ana da bi keke mame na minya o ma wonko why an eye ane ana da bi ubo ukuru dua okay afa we nso ye ane ana da bi okunu wu ye no unya ntetie bi se wo akosi amene wo kase wo no abo bema ni dua de bema no enuanom kora adase ane ana da bi unya ntetie bi sa Pacho, owu ye ni minante ya ba na nye dua ba asem. Ye ya ba ni ewu ye no. Actually, ye ni mu no ma me te say ye se me na mabo ni dua. Enti wada roma. Okay. Pacho wa wo de me de dua. Mate. Na chere mu se de tie. Ye da se uku ada. Anopa no nkono eko na wo ha. Why? Emo no nkono wa chekura ye no ndukai na wo ha. Why? You. Okay. Yeah. Ye di nkomo no na se eyese yi a ya na eboa ema ye hunu ba bia esese ye deto. Na ade ba ko a aba we ya mehwe. Enkomo we adesua wom. Ye kan ni se yi ya kire. Oni oba na wo mamu nan. Enti oba no kase oni ni kuna busua etwe manso a 1 obebre ena abusua nso kase omo ni oba na etwe manso a 1 onom nso bebre nti obofo bebre adoa bebre enti se pepepe ye eni yeyo anto ba bi esese to a e de asempa sa de wei hyene nso eto de bi a enfomso no ba se wunua be ma ye ajapade na wunua be ma no awu na ye pesika se wan hweye nye we hu asem na meka we de me general futuo nam de ma se wudi animu na unim se ajapade wo ho na wan hweye ni aka wie ye beka kire se ajapade ye yere ne maadea obesen akopa ye no wan hweye na ebe ye oka enti e basa se ye kase ye de ne ajapade bi na ekwa akwaje bosia de abaye na yi a
oba ni di mirika be kwa akopɛ bosi aba saa de we mi ebi asimanim da oh ano mmere beba nanso ekwa ni mu akoduru baabi no manso ma mo se monye na mo koyeye good abaye wakasa wo obuo ani anidie mu 1 2 de waken sani okasa ye no yenso ye de sa anidie no ani obuo no ye de ma no namom adehie wo mu de ye betwene nkronko se wo ye babema na wote ase a de ode be ye wo papa no chi se bi a wonye cheba wonye wadwene sa wo be bobra na emfie bi a wo papa nya ye no nso beja bi wo wiase namom se wo ye cheba pa de a sebe ne ba mam na ufri opru mu no de wo ben kan kire nso ye beifo da se wonso wo nyini ba enti de wo de ya wo papa bi ne de wo de ya wo maami bi ne se wonso wanyini aduru sa mfie no na wonso be bi di bi ya wo a eya no abusa ho se be ya wo da na se enya wo da memfa bi nya no me da bi ameka emema wo na wanya baba wo mu a ya na hyema wo de ya mumusa ma de enti a wo mo wo no ma anya ma hye wo mo mumusa ya mumusa ya akanfo te de make yi ase menka asante me se akanfo ma te de make yi ase se wo na wontumi nya baba wo mu a o se me pa oba nti ene obi awu bi aduonu edunum dubaako nkono me pa oba nti a de enti na ye o mani bre ma na mema na nko o manya de mema ni nya nipa na me sam ye be mani bia abna mi nta na wo me enso wo me wo be ma sa to aso wo se me pa oba ye die nti a ye wo gidie bi sa ye wo mema che ye wo che oba bema be kwa akofu obi baba se ye akra ye ka se obi ohonom a ne bema ma ono bema ne maame no ne nananom kura ndim no se wo ye bema na wo maame ennim wo ma bow your head in shame sa ne ye ka no bow your head down in shame wo ma no de o yiri maame de a wonimsi afre we precious onimsi afre we merabe onimsi afre we quintom onimsi afre nanso wo bema no wo maame de enkwada ni nim ohu a kire o yire go to your granny, that is your father's mother, go to your granny. Enso oba ne maame de ohu grandma eye de na ba eno ne ma ne hawo ye wo che ti ya wo mema che ti na ye ma pema wo mo memu no ebinie wan hwe ya ye bebo obaye emema ye pesa de ne papa chisa na yira ankwa ama meka da bia be mama me abaifo mewura me si enem pai ba ye koi dia kosie se wadwuma se nyina ayi meka ya wonyimi nie no se fru ma me kwa donto wose odi opa oba no ka se nyina no de nsa nam ni tirimo meka ye twu unsa be so yi radio ni fru obo ahyew nsa odi aye be ma yi fri wo ahyew nsa oba unsa de odi ye wukunu enu abia na meka enti wai wadwe se obe so ko yi fri wo se nkwasi asem na papa de keka nyankwasi asem ahyew onim de meka no pa se no ne de won so wo ye enti odi apam yenko sofo no na ko hwe sofo bi ne Santiago shiwa ni mu tintin bi no di gina ho bo be mama me beye na ne wura fi so ono nso ye be ma wo oye oba nso ani wura fi so ono nso awo ba be ma ekire bi ne ba betumi di bi aye do pai mi wura honhom wiase no wadwuma sese ya aye sei me ka se nso bia bibia si wo yira koma laayo eye o maamea obi kura tumi ka se o maame agyi wanimo nyam de akɔhye poase atambo de atoso o maame agyi wanimo nyam de ama unua somasi so unua no sesei na kwabrane wakoma ehuru ti sesei oni maame ne nka oni papa ne nka
afa ayere maame ene de ayaw maame busa ho se be siw sei na oba wote saa se be ma no da fom a ubetumi asie na ma ye ya na ho ne asem no asem we si odunkwa be ma no se ye bia o e ba ye no om se fafunu no na so om bojiri gogo ya be ma no de ese so om ye wo ba bi om be ya de funu si kam om be yi si wa kai da luta boy so sam fafunu ne nko what you say enti to de bia sa nioma we no se wa nhwe ni ya de ha ansa na oba de achia me bebam no awodadie mu nchia nkoma wo udi de Mrs. Lillian ohene basiawo Mrs. Lillian ohene basiawo ukunu eni Mr. Bismek ohene basiawo na oye accountant ewo Adia Pharmacy ene de Mrs. Lillian wenya afeko ediaka onfie ho na yesre nyankopon hira na ho bambo ne nkwa husan ene ni yokoduru honhom sentoso yene ankase accountant Pius Ajimai Uteka FM ha ose osre nyankopon ho bambo de mawo. Happy birthday to you Mrs. Lillian ohene basian. God bless you. Abadi achiame obebam na adisuano wama amanfo nso ehunu kakra ewo asemi mu na enawia yi mekamfo Dr. Dawood nso ede no amamo se uye nipa otiasie yi yade wo ho ye kwa ye bai ye ne yade nenam hweye na yade anka wan to form onua busa ho se wutumi koba mpo ne da sen na untumi nkoma bio ena masichire yade bi so ena mojabro so yade bi abeka bom am obi stroke nipa ne da form onua tie o Dr. Dawood se hwini doctor no papa ne wadru pa papa we na fani no nyina free se hwikwaye kwaye brentuom no ko fani no enti so ye obi asichire yade wo so aha pa mojabro so yade na e ba wo so no hypertension no aha pa stroke yade ka wo to form no bra papa no anim ordinary obeka wo obeba review bio no na wa sore nante ya kachira so wanya hepatitis B ana enemu yade bi adokoro wa masese woje wo ho a enye onuaba ma bra na papa ni ma waduru wate wo de ye ulcer ana ba ma odwunso se munye friso prostate na ye kese kokura mabam yese ye de rubber kotuma na ye nya de atum bra papa ni ba waduru wa obetumi adwonso aprum ema epa wo a onya obeye nhwehwemu ehuna de kode akofa sa haudaba enti ode aduro ka wa obefred ya dance doc apa ho enti se ma no o me pa wo no o mo frade o mo kan no apa ho emema na o mo mema da fom bem obiye bi ache ade ne nsore obeda no otumi aye bi me pa che so ba Dr. Dawood ho a ode aduro be kan wo be fra ka se doc apeja o ebe peja ede anigye abrɛw ewo fie eye fabroad na besi wa wo ho kwan sasaburu bi anase sebe yew bi wo nipadua mu no mpanimu amasese wo na mo na wachia wo ne sehwi doctor no Dr. Dawood emompunimpu eje sokrapa edane a enkane na Metro FM ni wo no sa dan no amu na papa ne wo ne number eye 0244 88 6437 0244886437 ya Bolivia Enterprise and the future life smart food sesei ode boa adasa eye aduane na ahode nuo wompa se aduane wei na se wunya bi na se wudia vitamins and minerals 23 ne wom amino acids 19 ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ye aduane mu ahode nuo ewo future life aduane mu enti se wunya bi na se udia eboa manipedua ni gina brane ena wie ye busa wo se yade be na hawo bra beto yade kurodi kire yen na ye maw ye duane a ahodinu ahye mu mai na kodi na hwese yade na betumi akoso atena so a yes a na ye yade obeba kumasi sofo line alignment
yɛne multi home no ɛna ɛdi animhwɛ yɛ number no yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛna wia yi yɛwɔ agyapade a yɛtɔn mepaakyɛw sɛ wotie me na w'ani gye ho sɛ wonya efie kama ɛwɔ Kumase ha ya asase kɛseɛ ɛda no a tie deɛ mebɛkan right yɛwɔ 4 bedroom house 4 bedroom ebia yɛ self contained 4 kɛseɛ ɛne bom ɛna yɛwie yɛsie wie yɛabɔ efie hɔ bibia ya totals kama ya sese ya yɛka sɛ fence wall ɛne security mesh yi bi nyinaa gu so wate aseɛ ɛna nsuo nso wɔ fie hɔ ɛna compound ne so asase kakraka ɛsan da animu ya ni nyinaa mu no ya cementi hɔ nyinaa o na sese yɛtɔn ɛboɔ ne da fam paa efie yi a meka ho asɛmi ɛwɔ atimatim Kumase ha yɛ atimatim dɔme ɛwɔ ɛbɛn kwan ho school kura wɔ hɔ school a yɛfrɛ the Good Foundation International School ɛbɛn sɛ fie yi a meka ho asɛmi mepa kyɛ yɛtɔn enti sɛ w'ani gye ho sɛ wɔn nso wotɔ sɛ fie yi a asase yɛ da anim kura deɛ wobɛtumi de ayɛ nya asɛm ketewa number a wobɛfrɛ na ɔne naka efie ne ho asɛm ɛyɛ 0241 198922 0241 198922 ɛna 0548 181000 sɛ agyapade kuro yɛsan wɔ Sion SD car ɛyɛ car yɛ no nso ne mode no ɛyɛ 209 ɛyɛ petrol engine ɛno nso yɛ tɔn enti number na amabɔ na sɛ w'ani gye car ne ho a frɛ w'ani gye fie ne ho a frɛ ne mmienu nyinaa aboɔ ne da fam 0241 198922 ɛna 0548 181000 ɔbaa de akyia me akra ɔbaa ne sɛ ɔbɛba na Nyankopɔn yɛ adom a wokuada ɔsɛ ɔbɛba bada adesua wom papa brɛm yo akra me dase yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa Cosmos woni kujo mo airport run aba baabi a yɛfele gas no mo biebie mo ɔne mo ka ho nyinaa afei abis corner akra abis corner so ne papa afrim ne papa afrim abi papa afrim ya ada ma hyɛda na sɛ ɔba me deɛ na ɔbɛbɔ mama ne sɛ ɔno nso deɛ afrim me so papa afrim o yɛsi kuro bi de adutwam ɛwɛ ɛm sɛ wɔ Twinebo akodua kurom hɔ baabi fɛnsɛ yi na na Twinebo akodua ɔkaya na Diabis yama ya afra yama ya akɔ nti akra adesua wom papa na we kɔma mema ɛnɛ deɛ ndɛ yɛ mema ɛne yɛmfa nsua deɛ akra woni mema mistakes ba kwa ya na yɛyɛ ya na yɛwura fi sɛbe pani timi wu ɛna akwadaa nso timi wu nti ya na yɛwura fi sɛ bia yɛnyɛ bɛtimi afiri mu agya yɛ maame anaasɛ yɛ papa nti nhyehyɛ bia yɛbɛyɛ bia na yɛnkae yɛ maame ɛne yɛ papa na mmom yɛyere ɛne yɛ ma ɛne yɛkae wɔ mu sɛ nka bɛrima bia timi susu sɛ mframa ɛbɔ a ɛporo a woyɛ guo no saa mframa korɔ na ɛbɔ a ahamamono so timete sɛne adua woyɛ buo no saa na aduamono so bu a nka yɛyɛ nhyehyɛ yɛ anka yɛbɛkae sɛ me maame a sɛbi mpra aduasa wɔgu me bɛrima mu nsuo wɔde me kɔɔ P1 yɛ pɛn so deɛ na keji ne wa hwa na bi ne straight to P1 ɛsɛ kra deɛ ɔmo ka ne basic mpo yɛ o basic 1 saa ko udru JHS kra no nso ɔmo yi no afi ɔmo yɛ ne basic 7 basic 8 basic 9 ɛbɛ kakra na SS1 so abɛda ne basic 10 ɛbɛ first ne ɔsa 7 ɛno ano mpɛsɛ ɔmo wi a na ɔmo sesa na ɔmo sɛ di na yɛ mpere da ɛne yɛ akɔfa sa 7 na baba ya na yɛwura fi sɛ yɛfiri baabi ɛne yɛba bɛduru baabi sɛsi asɛm a yɛkɛn tiefo wɔmo a maame a yɛne ne maame a wɔte yɛ nkyɛn ha a wɔte ne nka saa wɔ akyire sɛbe wɔwɔ haw wɔ n'ani a ɛyɛ wɔkyerɛ ne maame nim pɔn o ɛne te ya n'ani nyɛ
ontimi nya adwuma ontimi nya hwee ne ba no anka ote ase anka obedidi ama ne bi adie no wa firi mu agya no oko enso na japade nyina akoye ne yire ne madea enti maami a wode ne ba asase su a yesenya awo ne awo nka awo ne se awo ama ba asie wo na ono asie ne ba no ede na obedi kopinzi obewuo enti mema ade ba ko adesua we wo se ye ne nso ne se ye bibi a yensese se bibi betimi asi ye betimi awu agya ye maami ana ye papa maami nka ne saa because owuo no obi anim ne hyehyeye enti nka se ebia obetena se akosi se obesi o maami enti wo ye bibia no aka se ndi ke se meso mi firi mu gya me maami a ana me papa wo mo so die no me be ka me na die no me be benya me so mfa so ade ba ko a ewo se enne adesua ye sua yi ye hwe ne nso no maami timi nchen sebe nka abrantie ne nka be ko be ba wakogya ne ho we nya dampon ba akumpo ena sebe abrewe wo de be ma han po atoto aduane adie se ni nyina ekodi ne yire ene ne ma ho se ne ye ka no eye maami eye ninti wan go school adai ukonye brawenim o se hwan inti me ba ninti man ko school ya kire inti eye dai edimi ko school man ko lam ko ne papa yi e ko ya me masama me de ko nyem na ija school betena fie ene me na kamito me bo wo ya nke bi anya ne se akosu anya na aboni dua kunu no wo nti man kwa school shede na mani aya waja me hokwa ene no ahwe me ankasa mani ohun se yesi no fa mini agro because ni nuanu mem skom se me certificate ne me ba ma na wawu no so ahu ene de akwawie mi eni mani na ya ye bia anko ebia wote ase a nke betimi afiri hokra enso odi ya waresem ne nsam kekane nsam tieti ene me nne enam de te ya no awalesam odi aya aware odi aya wa na ona oba na ankasa oba we di ekuso na ne ntam ankasa te se ye no ntam ye ma ko school me ka me sem nyina akira me ban sa wunti man ko school eti hwa na hwa sa kam ko school bia ke besi me ye kura kyen eti fam hwa me ansa na mewu a mewuti me ba no na fa me ni agro na wasene nso ma sene nso sa akos anti ako bisa ho sa wo na me no te bone me no want to ban me ne me manyina ye no di afin di fne ye di anwo agro esansa asori kra ba ko nam ne wukonti ene me bana oboni dua me na wu si da bi o se nyon ne boni dua o di nyambo oba no ne bebusa se wo ba di fi o usi hwadi sei ni o ya le nyina ye yi no na me mom so me mum ma me ko ho no wu ye wo ye de medem akọ papa adai na nya oba fie me ba fie asa wo yi me afirim medem akọ mba fie ma si minim dem kwa se o de be ye me ti wonko ho me ko obo to aso enti eno ede no yen kai se bibia betime sinti yen hyehyɛ ya yen kai se wo mpo na wo ya ebire bidu na se o ma me firi mu na se o se osesa no ana papa firi mu a obetumi asesa no ade ba ko nso a emema ewo se ye kai enso ne se wo nso ye bema wo bema ena bema nso ena wo ho eya ama ye mfa ye ho enche sa ye mfa ye ho nche se sebe ya se ye de ase ye firi dua mu me yere ne me ma ne mabusua na wo firi dua mu na bae wo so ye bema o enti se nyame mmoa na se wo ba bi so nyini na ono so be ye bibi sa ebe ye wo de ye nyina ye mfa nyanyansesua se sani awo ye ne daachi bi no se wo ban so nyini a odi bi be ye wo se ko ba de sa dia ya hwe yi ade be ye ne se wo ba be ma menhwe no wo ba be ma menhwe no e ko ba de sa nso so a e de niam bebre be ba efi se be ma bi adwen a onwe ne ma me ne papa ho se wa wale na wo ma me e no papa e be sra wo na wo busa mo be kwada ben wo yire na ma me ba de a ene emusa ne se wo be kwada ben enso akwahuma boni nyina yen mema no ene yebo ebire bi aduru se ewo se mema no ye sori ne yesu agina se yenso so ye nipa yenso ye da abusuam okay mami nkyerɛw mfonyini bi yo me pese ya kyere ya wa firi mu yi me kyerɛw ni mfonyini yo na wo de o kasa no esi so de mame mo amowo Facebook and YouTube no se oba Facebook ana YouTube de so a
owura ya kyere na wafiri mu no ni mfonyini eni momfa ntoso na etiefo ewu no ese ya ye ka sei mfonyini no enipa enan enewom opanyini sa nipa na nyina unim wo mu nyina brawanim oba no ne bema na owo mu no bema no de otiase eno oto bema no so no aha me say oba na wafiri mu no ono ne bema no ai bema no de ya kyere ni ya kyere me ba panyin no oni ne yire ne nso we ne yire no ene se baako eno abolitri di oba na o shefita no aha ro shefita no e ya akos no di oso obeba yi okay ena di obo ndi akunu no so ena oto so di odon wa hai oto akos so ho we no odon so ya oba na wawu no enti sesi ya no ye kai on the yini frame memfa ne nkoka ho sesi ya ye kai ya kyere ya onu di kan wa ha ba mai wawu ena de otwato wa hai odon so wawu ti uma mienu na o mawu no mo ma ye sei oba no ni de mienu ena wo se so de nan wo ma ye sei oni wo yere ma ye sei ye nwotwe mienu afiri mu akansia esi akansia enti di ogina ko yawu di oba yi nso awu ma me na sa oba no yeso owie university bravo ni owie university oba ni owie ma ne makura sokra ne ma mienu owuja mo be ma na mesisa wo mo se odo mo nko akodi bronya ne na ankora mi wu ma tira kwan po bie ba oba ba na owu ye no na dase no ni kunu ne nso aba befa ne ma no do mo kodi bronya ne na o mo se o mo be ye ya me do o ma senti o ma befa ankora ne do mo ko e ko afini ewu ankora no ye be di afisi ada ga so fa ankora le mra aninna ya kra ba befa ankora no so a o mo ka tese ankora ni ba bi o mo wo amen nkola ye hu omu akira kwan adai okay obo mesa mo abambiem why me pa chao by Grace Medical Center enso eye asoeya sebe yade bi na etete wa oba bedru by Grace Medical Center ahotobeba na kaisha nenso se dru memene da bia sa memene da we na nkape ni kwere oye free teeth and gum screening ewo by Grace Medical Center enti so oye obi a wutwi usime moja eba onum bibi enunu kanse a na oye awu nioma bi hyehyehye usinimu wo hwe ho wa hwehwe mu a ana sebe wo home a otese pampan eba no nye osesu abu ebi apiepie ho yenye scaling na polish ne mfama wa ni nyina no by Grace Medical Center oye na memene da edie oye ni free oye screen no free na ne kwesi adanso obi wo ho a osimani so wo me ase yato anwea bi aguso obi se mehwe computer na phone so a na wo me ase ntentan bi ate aguso eye me ya eno nso ya kwesi ada oye free examination of the eye ewo by Grace Medical Center ninti utie mi a oba osei kwadwo area ho ewo breman osei kwadwo onya eba hape nokre mese wo se by Grace Medical Center ye behwewo your number ye 0244976805 0244976805 o fresa ahoma we ya by Grace for ye bejeso so Krobea momojumo na usuni odum kwa ngoma ana mitie papa ya small kan min to ba no mo 7 day but mi hunu se oba na mse no pese be ma ne wu na japade o maye no ebedi no ti papa ne zen ko ma ne bre na nko no ahwe ne de hye be ma ye wi oba na de oba war hofuru ti papa ne zen ko fa ne kro efe na so no a betra na nko hwe ne de hye no nanka ne nkwa no etimitra ho raden kamo Nana, my own of Funyana have Presca in the Presca City Fashion and Training Center at Chumoko Pomfante State Junction. And then the Empire, my woman, when they say, I mean, come on, Omuamo,
Oma munim di nkoswe sanse de bia modwuma di eji nipa free wo hawo mo eji nipa free sign musumu eji nipa bebre nso kwante abre bia me pa ye ne se ya me hira mo no mama hoden na aware bebre nsusu sei nipa aware bebre nsusu ye nipa yi na obi wo ho a wo bi anya aware ananka wemu obi wo ho no makohia mane bi anya aware anka wo nhia na me na ne behu ye mobo na de opre na japade na wu na wo na wo beye den o se kaba umpo na beka se o papa e kaba ntino hu de ye beye abra mo pesika de akoye ye ne de onfa ho hye ne yem na abra e kaba ne de ada na mo nyina mo nka mo na mo hu kwan a mo be fa so tua ana se samai wo ho se de megidie ne de a samai na bekasa abedru mo ni mo nsu de bibia betodi Krobea na Yaw Asante. Amen come on ni eduma pa mo ye mai baba. Na Krobea wana beja fu nyina ha. Na papa ne nsema waka ne de edua de sebe edua nananom no nsunsumo no budi asem nti senye enka enye no krese de bibe ne oba no a oye provision store na anka dua no ntimi nkum o da dua se wuni fo na wo dua wa wo dua no wa ne sa ba so na we no eye den ne dua a wo etimi kum oba no enye ne mpana no a etimi kum oba na ekum ne ba na asa de papa no eba ketua so ada ase ana papa no busa no nka ne se bu busa ne mu ye pa na yedua se no wo kan eda mo ase e fra me Japan ka se free joso. Okay, arofo we ye kakra na mabɔ no na we dia ya asɛmisa na mebusa wo Japan sɛ ukunu sɛbe woyɛ ɔbaa na sɛ ukunu twempna kora en menka sɛ gɛ na bodua me de ɔbaa yi bɛma ne abusua na ɛka nyankopɔn yɛ adoma ɔbaa no ba bɛyi ne ho ano ba de mebusa ne sɛ ukunu afa wachi ana wo yɛ dwamanfoɔ wakɔfo ɔbaa foforo na wo yɛ ɔbaa no wahunu kora yɛbɔ ukunu dua na ɛno yɛ asɛmbisa kɛkɛ na mebusa. Okay, and a belated happy birthday to you nra na ɛyɛ wawoda yɛfrɛ Mercy Opoku dodoɔ na frɛ wo maame ya Kumasi adum ɛna ɔwɔ ɔtɔn material ntoma ɛnom ne deɛ keka ho na ɛnora ɛyɛ wawoda yɛsrɛ Nyankopɔn ni nhyira ɛne ne nkwa husan sɛ ɛnkan. God bless you. And Volta Drill Limited ensutu nsuo wutie mie se wuhia se wubenya nsu papa ewo fie atu a edi ba akopɛ na sese ba utrim eno ni Volta Drill Limited and awie hwan na etie mie nkwankyɛfo ebia betu ama no na problems nkoa na ne de namu Volta Drill for ton safrɛw se ye borehole drill ne nkoa de a ɔno betu etu ni yiye edi amount enkwanchefo ebi betu ye ne problems aba ho hwe befa ye ni enkosiesie mawo ye blowing ye pump installation pump servicing problems a wanya ewo obo ho no ye besiesie ne kama fanfan pa de amawo Kumasi ahodwo da aban ne main office ne wo obesunya ne tachiman ne doma nyina nso a ye won krabata no bi wo ho ye number eye 0244 299520 ena 0266 432210 awia 3P garlic mixture eye Piwak natural health for ena akofa se edrowi ede aba ena awia utie mi akwanya no aba mawo se obewura baabi a yeto ne edro wo Ghana ha bia no akoka se ope 3P edro na edro kyerɛ sɛ natural garlic wom enti sɛ wonom a ɛboa yi fi free wuntini a efi no asisi munti mogya ntumi ni atrantwie yie da bia na blood pressure ekɔ ya ka kyerɛ sɛ cholesterol nso wɔ soro we immune system no kura ntumi nya dwuma yie enti ya na onipadua na taataa te sɛ de dua bi na enya wo no onua kɔpɛ 3P garlic mixture aduro yi bi
na se wunya bi na se wono no mo a eboa ema wa hoden soronko ba bi eto nu bi ano kwa obenya bi frɛ yɛn bra wonti bibi ase ɛwɔ 0248 92 8824 ɛna 0201 000021 ɛwia Faith Homeopathic Clinic ɛwɔ Kumasi ahenema Kokoben yɛ Benjo Max Company no 18 mu junction ne so ɛna sɛ wo ba obehu yɛn ne yɛdi mfidie mapa every India baabi a wo yade no hyɛ baabi a akɔ hinta bia no ɛbɛkyerɛ yɛn nron ketenketefo no yɛde aduro bɛka ho amo anyiwa hotɔ obi wɔ hɔ no mo a yɛde ne nam physiotherapy akupuncture ne massage kwan so yawo a wotie wɔ nipadua ne mu enompe ne mu untini mu ɛtwetwe wɔ no ebeyi ne nyinaa firi hɔ yɛtwe fifiri nipadua mu detoxification deɛ yɛdi deɛ yɛ home deɛ yɛ nom ezekura deɛ yɛ se research bi kura san ba bɛka sɛ Ghana enuane metas dodo na kura san wum asem enti brane entwi fifiri nipadua nim sɛ bɛyɛ nkɔboaboa no nkɔfa yade kɛseɛ bi mmerɛwo sɛ woyɛ obi a wayɛ mmerɛmpam asikyire yadeɛ bi haw nipadua mu yaw na mu yadeɛ na wanya haw wɔ wani ho sɛ yɛ ulcer na hepatitis a wode bra Faith Homeopathic Clinic ne ɛmoa unti bibi ase ano afrɛ yɛn 0244583859 0244583859 ɛgya owusu bempa enterprise yɛn so yɛtɔn phone accessories ɛna wiei sɛ 90 ɛna wo penny cables o penny chargers o penny batteries o penny watch rechargeable fan ne power banks o penny iPhone charger ni cables anase ne airpod a 90 die no ubenya bi upe media 7 airports sound bar anani woofer ubenya bi upe e-power ne hands free ne chargers ene ni cables ubenya bi upe triple power ne chargers ni cables ne speakers ena ne power banks a ubenya bi original iPhone chargers ne airpod Bluetooth speakers and headset ubenya ne papa no e de free yen chain say your request chargers battery airpod extension socket na wo pe bi so a eja owusu bempa enterprise otobi gadgetsman owo Kumasi Kejetia di Baggio abro sign of first floor ena aba old Kejetia dadam wo ba bi a KVIP ne wono a owo nkrabata ba ko otakra de owo efie kuma trotro station obey MTN office no ne number eye 0246 33 1414 ena 0266 10